Ejadem, Bramoto Ghana this year, Yamamina ha, a browson say, a very soon some of Rassamufo. One more some wire crochet bread, I can get in that soon. We'll take a tear for my pa, a grand several drops from Papa Patch and what you hungry. A dear Dumoco train, a beer yabetiadron. The Beco, a man said West, Mensimo Santimantem. I wrote somewhere 50 hole, ya, Babato Jasso. And it's Asem Beba Dabi abonto wo mabrum yedu bi nso wo mu apra and say ya mabrum ne asarafo wo mtokwa kon so ho na kofa ni nyina ade aba aweho sem bi nso asi swame runabout adwadifo ma mlenu a wakra frifie ya wo bepo wano aduane akwawie mu okonfa no cha ban sabia eho na wo pre won kwa na ede ba ade pote ena asi arobsem bio gomua isi mensimu wo mfifi mantemu Gomo posin so what is said in one. So a branch back, ya, and ye, Nani Abuabiamu. When you finish, Janu Dunsia, will Yemu to be, yes, Abu Yao, and your Pombia, no, the Tantano, and your Buakatabine, ye, Cassin, singing to two, a baby or daddy. Papa. Ye bebosham na Yakobiri, Biri, so the Asem Beba. Sebre Cassiam and a bonichum say Nipan 9B, and Nam Sabasa Yeno so. Wonom so atwa na no nsi edo ade hye yi ene afro bi da ka ho ye beje bre adwani akenkan wa Asem Beba Dabi Otec 1029Fm adwumade de so nyina ta ye de ebro ne ye ensem no ebi ede ebi ho a wote abo sa se tribum kakra ayin sa to bre bi so atia no asere kakra no anwedwen na adwumakuo ya wo mu adamanti ye je bre de akenkan kasebo di ama mu yetumi kwati wo mu ne ye bibia banye yi perfect series enwoma no na American force GS na ka wo mu age atum yo English ho besikwan ko je free o ho KH1 kwesi be 6 history of Ghana me abatwam na bakọ 7 no edon so yete agummamu soronko kwan so kra ya kran kenkan ye boa ye wo RMA ene wamu obesikwan kwesi free no Yesu kakra Muhammad kakra na anum jensu kakra computer no KH1 kwesi be 6 creative so ho wamu obesikwan kwesi 6 na science maths ni nyina no be perfect tiaro na boa makora no kan kro won kenkamu no atuma konkan de aba no na esre wan kwesi KG2 no be so ho language literacy over creative as phonics computing coloring and writing JH1 kwesi free no so esanso sa English kwesi social science RME computing career technology there's some questions there hibia some mock se terminal se midterm kumasi fo ye kwa puto je ben station no obehu ya cha kwan sanso enenkran so danso man first upon one omemo afana bebe tunto books bia no ubobro mas perfect je ne eye ne perfect emon komo dede na fo sanka mwan bi number is 0243299938 and 0540755465 everyone na ni nyina bodu ya na kwa wie sakora no bekwa SHS na tumi aboa no utumi medokota obra nkwa SHS utumi e na sin obra nkwa SHS sai umanimu nka nkro mu pa no de nkwa SHS ya yi erun television for any online addition ne de aba the demand and put on SHS online worum sua boa papa we no nya fe na trank ni chobos wo hinie ukochini sana na asim futuru asese bi bru akọ dia wo breki e wo kwa bretu mu ubisa se brantime wo mi kwa kope biato detergent na ne ebisa sa awofo ya boa mu we ya ko fa SHS online de aba bobo amankura no ne kankura tumi aba we tushin fi nko a na wo betua de ama wonom dia kan nyina ye gongon a so opeso 2 years say 3 years say 4 years apamfo so wo mo kire nkura no ade no kuta PhD ya doctorate agro kuta wo mo enfo no ne ade hye se wo mo kon kampa de nyina nsa beboa makura no tumi kon kan uhia computer makura no computer say laptop not wo de sin asere so na ye kira de bribia bekoso bia ntiwe vagabond lifestyle bia ne ba bia akura no ofie uye fufu ara betwa ka credit sa no asa kwota laptop wachi no osua ko number na 0599200998 nani penifo tumi atoka se na abo akura no kankro Yujima travel and consult se wo do tu kwan kwantru no be ye tete mu delta amount se passport na peso yo se Ghana card ne ade ne wujina mbrane wo we no bibia konkan ede aba UK de o konsra hwe se o kode ne ni nyina Yujima so be ede ama air ticketing se visa fee no ne hotel reservations ni nyina wo yo ede ama Canada bruchimam na peso okro nyame ya doma USA na peso okro Ghana se ye pempanko ye kan furu na dampanya enti wo mo yo na se wo so atumi akọ US approach manu ebi no akọ Ghana for board no afi German approach manu na peso kwa wa akọ ye atuma sua de singin visa no na de hwehwe German Netherlands France Spain ni nyina we for Ujimat ebi German ayo eti ama wo cha kwani wo kumase ya no so ntreso bridges edan wo chi ho no a
Number is 05520 98298. Nan one mato kesa na bio 0553 944 608. Nani Ujimat akasa. Kwadoro ko Royal Enterprise say yan kan cho so do krasini aduru no abadwaman so. Emema na wobu wonsa by force wa bra bema enchima no esan kokunti wose mo nkono maduru ni bi. Sanso na pressure ehun nsem da so ama wodwene a ensiso sanyade abeda wo so nti infections ahodo si ateka oto asintini na atwe wo mema waye mre wo mpamu nyina konookrasi ni aduru no eye wureko herbal mixture aho adanse so kwaye bretum nubira ne hahan na mpanyimfo atena sede ya aduru enti bi ko ne paduani mu a ba bibia yade na sie no etwimpie etu ase emani je neba promise ba o yerepodu abenya bia topo sa capidank misty heba ni nyina wo mbrom sax pharmacy opatase Otec 1029Fm eja kone ton time FM oboaso techiman free FM ejoso abanya se bia nanimu pe oduru ho abenya bia to fredimens heba dani heba top amazing heba tafo methodist abrosan mu hono mo a na ba bibia wo won so unya bowra ba bia etun nuro se opeokrasi ni aduro ni bia onsa beka 0244470067 0244470067 ahoma ofra kwadwo rekombejo so nkoma esafata bia ono bebo vitamin canonian no wadwaman so emfinhye aduro ni akiri ne ba o mangan na yimu na de bu nkompone hewachi enioma asesa ewo omanyimu mfinhye aduro no abesene kone so vitamin ne de wotimudu otimu a ene de sa na tie sanso na huso sa na tie bibia ansesa ye ahoden ewo mu sa anwanunu no ahyemu ma sa pepepe so ya mug drink konsa be ka vitamin choco banana strawberry ni nyina bi wo hono caffeine bi animu enwanunu na ahyemu ma mom calcium wo omega 3 6 and 9 protein kakra ebiko ni padua ni eboa wo eboa mofra boa mpani enkwada no kra de won fa so bibiri won wedi ya fa bia wo madwene mu made osua bia nso kɔ nti vitamin canonian ne fie hono mo fa bi go unya hoho afa bi sefo sanso na osuto mu hofa bi go hono na tonfise no na amagana ajatumu Elzonfo yenum na ebo yachidom ebo kukuruba ehwe ye bekin kankase bodi nyina atumi ede aboasonfo no ene ekoko ba ko tuntum ba ko ya ofantwi bosa ko labo wasoma ya kwa tuma asoma krofo ene nsem no ene se krojen sade zoom lion ya opra border no wo hye no nana ye appearance so kan ho bi papilo kan kwa magini boate kokoto enuba kusua sande nom wom nyina ye ankre sam na fi sak chese wom nyina ne po makase bo ye de asona ba ohene kwabna boate na wiebe ne menua abrewaba kofichumasi afi 7 nchebuni Asem Beba Dabi asem no enya ba na yebohwi na yakọ swame runabout sene empanyi kan ye no anoma wohwe wantu a ekom aneku no ne senti ade chi a na we nam ha obia ekopena no aduane na eno na aka hu bie na adwadifo ma mienu swame runabout omo so aba behye won mu dwa ya won pede obedie obi nim de si ye sebire kasei emayi mienu konfa no cha bayare sabia ana yede wonom akogu a wopre womo enkwa na amanebo ni kiremu se baby omoda no ani enyan papa na koba ni seye professor Kwame Ajeni Boaten koto waba na mon wakoho wakodi hu nkomo ahodo bi enti ye kɔ ne nkyɛn na de esi yankasa watwamfoni de akyerɛ kokoto awia mi mo ha na umpom te sɛ na mi adom de nyankopon yase ede ba ade pote NSC e wo some runabout to sebire kasei adwadifo ma mienu konfa no cha ban sabia ana won makopie pedase ede se ana person yan ntie se so me runabout me so no mo wo bi ebu nam so adwadifo me be mu da emu odin ti na o se ebo se ko he nia e ko so ede picture video se bi apa so in Facebook and so check 1029Fm so be here bin wahe so check so ban ba ko ton jeli akuto control ya so me runabout what the show akuso me jonde so no mo a that what company at your home mo na ye ka se ko ma bo mo so mo nyoma e de so na interpret jaduma na e ko so ntino na de akoma so mo chima contract no e de nyema akobu wa e ho ana bra no o maka ekoyi na odeba na no chi na mo pe kare ura wa ko yi ne wodi pie ene se wori ko bo die che danu ma wo so wo no a
what other getting good and cool again before to bra. You know what you in your chest, you won't know so. Now, get the neighbor could have phone Jenny to the one at born a nice one. The man fishing a little bit a can I at your free hole. But I thought our chef for what you are to one for the suman in the two someone. Here comes a chima, but the organic in the year car, so Yami Alpisia and that. Now, what I know, I'm a permanent Rango construction company, Noah. I had penny power. I saw Mokasai, what you say. Come on with a hand, so Uncle Fanny, man. And I said, it's out drinking we up bar in a year come once a day. Instead of the I say, one outcome for what she up by air Sabia, or play not what Jake won't come. I bought you problem more, or which you said, one more Marcus last year, now the other brand the piano, one Edia to the side and I want someone at sea or Swami, grab about to much you move, and I can say, I'll be here and will hear me. Kwame yada se na ohwe sa run about ne so asemu a wo kan ya ehɔ no adwadifo ma nanim so mo do so pa hu no mo hu dwane ye ana ye dan na sa mienu we nkwa na o mo hu e kan ye yi sa ofa ho no ano mo twon de e brenkechi no ano ye sa ma mi ni ana onu mo twon no so de se tie no a de preko penti na de che sa ko mo twon so kan gombo ni adwane bra no kan ni we e ko yi ni ma no it's a must say that to be a can it's a room of chima of funny man or the panel. And after a couple you see a boy you could say a good get the 4 minus one to win another day one more if you go so far. Yeah, that's it. Na kokoto tu sa na morning penifo di nkomo wiye no. Wona ode woni kroti we si ya won hwene tia santam ehunu di esi ye no. Wone wo mo nso bon koma asemi hu adansefo. Moma yintie wonom. One man of a frame, said the yes, Nimla. Maybe I don't know who said, well, maybe I didn't know about the one idea. You have your now, Mr. Mam, you know, Kano, to see a Kano, a mocha, blood, a good one, no, my dear, overhead and no payment, you know, that you will remember. It is a woman, I will piano. I can't see it, and in Chemuno or Bayana at times, as a man at times, it's Miss Womo, said you may be almost solid. I don't know, so who should I know behind the through. Say ensure ba utu soli gani se ka ni yesa no soli keke ni won ko abo bi na so ma me na to ko tem no squad e bo mpa because e be born no won say de tie no ti e bo urade mpa ye se bi bian ti mi free suro be bri ye no ene ma hu se se ni se na si ti de mi hu ha ne de ni e de omo ko ni pa mi na mbeti omo kasa ade na kan omo ka de ba me nya hu di aka bi anti e hwe akire na mo ma ye company car na e follow na masabu car principal be na o ma be fakara si am ba ye no no ma ba be pa e company car anti no bet na basa o no me ka ho asem ba ba se car e wa police station se car no police station car me ko police station no mo dia sa na be ye because I sa na e de ka e be police station asem because se me ba ye no MTT for no police fight for no e ba e be asemu kwabena ohwe wo ye da ho ntentenim pa ye se aboni pa no a na drobeni no ohwe hin asemu ye nyina na chi a wo man direction na hwe wo no se ne esi da ho ne ne kase esi fa ne tentenim se de muduru no sikura tie na babu bi na so nyame hu ommobo amen aweho semu a asie wo so am run about na no pa yi a mu amanebo na kwame agini mboaten professor kokoto ode abesum yen for na yemfree so am run about na fie nko amanse west mensimu sabra ya meka sei abuapo ne nkwado mu no de na nyasem kuma kura abrofo na wo mo de abo abrofo so ni nyina nsa wo mo no abono bo samodan kwa watwa nsie do nipa mienu bi eka nso pre ne sei asanko mansefo wo mo hye bambofo a wormo ho enom dia watare ni asradom a wormo boho eban no wom dia watare ni concession bi ehun etokwako ede mentwema ene ni poti pa no se dienti binti pa so wo mo bofu ekese pa no se wo mo brante ba ko man na ba ko no di akotene ho chese ono so aburutu amwawu ena wo mo ntia se de concession no tokom dia ya nchemu a ebzonbra Facebook no so ne bra behwe wo bra posifo bi so wo mo ede wo mo beji mu na nyase kuma sanse na ni anyan tubon sa sradom no won mo ba bi ebin ma hye no smase ena obehu se eye mabuna won mo amanse no so aboabo ne kwado mu no mpatuom chese wo mo so bu ofu papa se yenchede no mu etututo nom ni ade no
ene nam so ma asambirima ba ko a ye kan asemi no watronse no nobo Samuel dankwa sabra ye kan watronse do den ya mrantie mienu bi a wormo ka ho no wo mo nso atoa na se wo mo so ba bi wo mo dade ani enya papa na wobra ya ne wonobo kwame sechi ne yehwe kwanse nko beba so amano so nanka eja nsem no nkyere mu pipo pa no watumi ede abre no wakyere mu dienti binti ne wum kyere mu odi ma ye dedika no eno wakyere mu ese mentim wasi ya ye concession nie na asanko mines won peso omje eboso eno mkofa ya sojafo ba ye timentim wasi ye nkyede ye hyetai no ne ade no bo sese do mo ye no de abusafo na eni enya papa nam so a Samuel dankwa ya ko aboabo wo ya asambirima oho sabire nam so ma wato ansie do nipa mienu bi so a wo ye maburu wo so ba bi o moda eni enya papa ni na enyan busonfonti na ye hwese nsabeka no bo kwame sachi ya okopiem ewo eye mpatro mu a ne mpatro so na nsem yesi ye na nkanchemu pipo no tumi ede apre na so eguso a ye puso ama na se meka se kaskala no am na ye mo penhwam na yentro ansem no so ne nkogu mu east mansimu ewu fifi mantemu sabra ro se mo firi oba na sabrantie ba kon ya wonye mfirinhia no edu nsia boye moto yefo ibi repera ya moto no esaya na wokusakusa dandan no wo so miemiemu a nkyerwa no na moto no watuma ye den si kwantempon so bi mu na posin jansen ho no a gomu potensi atete a ho no a eno enu moto no na wopon bia ye kire se woyin keche no woyin keche se wa na adu so dimtwi krom ho de ono na emoto no nti moto no nsuru no na moto de wa machine ti tomire bia no adan so ban di etiane ye hu se wapon anwumre bi yabati ande popobrom ana na ujanfo bua kataban ye nyasem kuma kra na sabre ye ka se de putin eye polyclinic de kra wo mche se da bi ntumi sumti trauma and specialist hospital wo bi ni ba ene ye wo no so se damia ba wo no so sa de kroe se ya refer no won ko no koja ya refer mu otin wo ho na nipa wotu ye nkra eye dansini ebo eye Anderson ebo na ebo kire mu esan sa na branch no tie wonya point adwuma nwumre no a bozo yin keche sa titu pass won guess no na wakona ni no benachi no gina moto so abobo ya ibi no gina so otumi kwado verse ya no adan no ho bomzi na woje Francis am edi ye na no na chacha ye man ne fancy a na chacha ko bonzu ase a wantumi anye fancy bi wo so mo ntwo ho nti ye man ne fancy a ne ade a ebusanfo de ko wie ye ene se abrantie no sabre ni nan no yesi benkum no eburade ni fa no mom ebubu pen said the sabio awu sa hwede ewura kan wa hwede ewura wo twitwa hwede na wo ntwan wie otwan pompo na konkon ho sa twitwa na na sensen ho ti sa pepepe na ye aboya na mane na no twitwa sa se de twitwa hwede no ena sensen ho a emperifo chese ne na no de se beburu se menya do chese ase kura ne sa chese wodwuru ho bia nya de a eyeyi ti ye hwe se da doctor fo asem fridi no betumi aboa ama abrantie no betumi aboa na ye reporter empatro bu nkobo ye mu nkomponsa nkobo nkomo no ebiu mpatrom wobra mabru ya wono ewo amanse west mpatrom de akwakọ wiedu no onobo sechina ke yepe no so yamana bofo Simon ejina ho Simon otemen kan wie ya ma han asona ba mpatro medi usu minu ya bema na ho ye de nyame adar mapa na wonso e boko ya tesa aboabo asambere man wa transit do onobo Samuel dankwa wobra sojafo won mabru de kase ani dindindin no boenkyeremu eba na support na owui na preprei eba so minu ya bema medase ma yenkyira Otec this year na wiabre minu ya re kama se edi free week mu de amanse south for edi abenepa wa sojafo nsa no pa ni na ejina galamse ekon ya mampani se bokon edi atie na anopai ene nya ntie se kopi mu o manso aboabo asem me be o petemo no anopai tu etimi aka nyina ne se mabu no won patemu se de asanko mining for eno mudi won patemu no mchese da bi ne be we koso a eyade se entwe enti mabu ya bisa na tede a enkombe ya cheka kra bi na afo mu de aka mu yi ode de a chese ne me koso patemu no sabi o monso wiase no okoto de okon yonso didi we na kwa se ko ba sense mu nyana mo so ma mente mo sorry ya me no kase de anipo ya se no badwani won patemu no watimi auto na no e wonse do aso ba unu se Otec 1029Fm de yasem bia ye ka ya ne pa asem no mu entire mu yi eno ntimi no kase no mensa kan wo hene a ne frɛ na akwese ko ukopim e wo manso tetere ma won we hene po ho ma ensem e ko so de betuma kase no pa na obetuma boa yen na watimi ama yen sem nyina emu entire mu eyi entimi de ko na ho na na ye ndedi kon yera pa to tie nka Otec 1029Fm so ni o ma han Jaja Otec 1029Fm na mo te sen
Ira Patoboko, Adarma, Asumi, Eban, Sena on Swati, Adarma. Anope mi da ho na meti se yes enra sanku for the asujafo bi aba camp ho a omu ye patrol so omu concession e na meti se yes enra omu ko patrol so omu patuom e ho ba bi amatu aka abranti bi ama na wu enti omu de body na beto camp ho e na me frɛ enkawie police commander ne nko for say no omu mefa body ne nko no omu ko ye postmortem na ye hwɛ sɛ de yitu ana sɛ de na akuma abranti eti ye wo hwa commander mabo police fo aba empatom for boys ndididi ba camp na me say no me frɛ aboabo assembly man any tetrimo assembly man say omu nko gina boys na no na omu nka me boys ne down say de be ya boys no emma ɛhɔ emmeyi didi ye jeho ye ne a police jan e beti pe wudi secretary we say o makuma babo assembly man na de esi ye no eti na assembly man de masoma ne say o mu ma boys no o mu nko ka me boys ne down say de be ya boys ne mfa de bi anye dey emma ba bi asojafo no wo no e wo camp wo no ya o mu ne boys ne kasa o boys ne kasa ene ye ti pe a ye hu say etu aka assembly man ayi nyamedia na mote ya sa na tie Ohena yepato bi so Adarma e de na ekoso e wo kru mu wasan se e ye mane ho na asankofu ani timofu anya na se e de ba do se do nya ba ohire ye kan oba amanse west dia na ye galamsi ya na mranti wo mu yedidi adwuma bi ani ho e na asankusu wo mu concession no iti asankuru wo ba bi wo mu ye adwuma nti nchen no e na mranti no so ye de edidi iti nchen no mu didi no na asanku yehu ya se asanku akofa asojafo aba concession se emranti ni nyina mfiri ho eno kwa no mo ba e ya abotre se ye no mu kasa ni ye hwe se ye be ma mranti na free concession mi na bi asanku onya kwa ye o madwuma na yete ya ne se didi ya akofa sa ayu ni yaba Repato we be say money asankofo no wo manso na dan chenso no pe nyina be pimu afeli military hospital as na afeli hospital e de be pimu ha no ma wi abro Adarma aferi hadi de bi pimu ye body na enura omukoye operation a ofa mu wuye no ye pese ye bana doctor for papai na yihu ade kura asada situ ne kan no anasa abrantie na ewu ni wu asanko de ye ni omu ni manso bia ye ni omu tie ye ni omu ntemu ye kama etimi nim kwan krokra asojafo no kra afa so abeye sa eniema because asanko de ye ni omu ye de tise honam ne ntuma nanti yenhwa no pe ye hu se ne mrante ni abre obetuma ka so okro na asomdwe okro mu ha na de ekoso yi ene pa de se asomdwe pa de se me fon okra no madum no me mpese obi abefre me ko se assembly man me pa makoto me sa fra assembly man muni wo monko kasa ya assembly man ni o na me hu se assembly man na wu na me kwa minti min kasa bi Asonaba enti ubisa ya we ni ade a ekoso e wo manson pato ni manson aboabo nche say in fact eni enyan yere ka me say de afia asrafo no omani abrade se wo manse south no menu aba ma ano odin pa manse west ano e ya de sa asmo esi amanse west sanse manson pato mu manson area ho nyina no ba bi asmo esi de amanse west asem na premprem no e ka enti obrade mpa say asodwe bitma ye adwuma na akoma betimi atoye mu na de se no say asrafo mba ba bi sa no ye omunya abotra so no ba kai a enti bia na maso bonte so sai si we bi si honom e ma sa nkofo ko tutu bo mu amafo fo mu mani nyina asem ko mu nyina kwada asuma asem ko me no kase mu asem na bekra wo mpatam wo bonte so no wodamu ya tese ekra ko ba busumi ne yenyi no aya no ho asem ko ntimi nkanwe ya we nso asanso abeto so ntimi de be sere sempanefo se sa asrafo ba so ma ba mu nya botre sanse to mu fo no tro bi na kokko so kakra na o mu nenim mra no no so nya botre da ma ze me no kase no ko pie mpatam wo na ene enya mpase de mabunu ani abro mo sori a omo ye chere wo kese ka anko ka mo minu ye duru nka we no na signal ba se de ade na ko ye chere be kokro mo bi yenso kokro ye ma entum bese so ye ne ko nyina ye nyina ye mate Simon ebedase no amane bo adwe ebedase pa Simon opoku afri yamane bofo odi be free amanse emse wo mo aba fa hospital crime efofo na yenko absolute in eye itwi wo so asene bi naima dot ye no eba so no na ebu echi domo a ye de ayo no de koginam tententin abo akwam de bekoso bia no absolute eye in itwi wono mo se yanka ka pa se wo bia ya we sisi ne kama enuane nso de avro no ano de eba fried rice chicken kakra fish kakra ni nyina jam so a bebo amodi de atumi akonkan de ama sanso na jollof eno so wo de chicken kakra fish kakra ne plain rice no na de nyina esuafo enye asemkuma wo de aba absolute itwi wo de absolute esuafo
Yamu a yɛbɛgye brɛ ne yɛkenka kasɛbɔde ma wɔyɛ mmienu tuntum baako kɔkɔɔ baako asonaba ɔhene kwabena boaten na wiabe ne menua abrewaba kofi twumasi yɛsɔ wɛma akurei ɛde nkae no atoa so apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the Otec 1029Fm. I am Bieno. Says he a cum malaria morning yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Na Plasmox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days na pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nkan our pharmacies na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se wotumi kenkai kama. Wakabrofo. Wow. Na nkuntabu akradie. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no die. Jai. No die nimdifuo. Ene tre wa nguma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Nina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine so. Owo nina bi. English nom ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. NB. Na GS. Ane naka. Enso am approval. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, and na se we die. Suku bi kura betumi akotu akoton. Ama ni students o. Na eno kura die. Wote boa no so say hwi. Wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a. Etufo nko aputuaja station ho a. Enkran danso man. First stop. Any omamu ba bia ye tonton books bia. For 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus Mixer to malaria na sekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpafie ha. Che, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus Mixer. Magie dure di pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapobudra mapa. FDA aje edwede nkrato yatum Middlefopa adia bakwa ema self confidence and say oh good oral hygiene enum apomodin obey obi ni need nkoma unsrechire esanse wonim se nka ana pampan efi wanum ba no oha obi enim eti wonso a wotie me bra by Grace Dental ne behunu dentist mo hwe wanum mfama wo beye scaling and polishing na wo sentem bibia hihye mu bia no yenye yimpiepie ma wonum enna ho wo de o sene so abu tu pese esiesie ne ade bi si so ma wa bra by Grace Dental ana wo de o sene keka tu pese e ma ne gina abra entu a ye hye wanim e wo by Grace Dental kaka ne hawo abobo ne wo simu ntokro emoye tuntum umpe ne sa ye twen ewo by Grace Dental nya ye ho atwuma e de amawo ana wo ha ne de ye wo say moa bia ni ho by Grace Dental ewo moa e de mawo by Grace Dental ewo breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05 Runia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wo mbra.
Wote no ye pa. Online high school abase say. SHS online and the online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa. Mo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo prese wo betwa won wase nyina. Ofo me ma o sentim yen say twa se wo ma oba ne de ne ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online e wo 2 years SHS, 3 years SHS, ne 4 years SHS. Enti eboa mo oba ne nya abotre sua de senya ono ape. Etasumie no esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niama enke wo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etasumie nsa akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne ho hia ode besua de wo SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye desua de ena enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fan hu nhye mu nneya. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete bete, Onua, Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adon mu gurura, aye ni na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edibigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openia wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane no hwe bi pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bibi so wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan ewo no tutuo onso omo papa da so busua yi wo duma papa wo ye ne kyense we can say ayi ni na asienka bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire e duma ni tumpon no mu tumpo abotire odo ensema ya no mu ka e ye futu sema ye ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se ne sa no mo tie o mu ka se duma no mo ye ni e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo ti sa bre do hwiri kopum bra odi obia bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa hoɔden ntumi no ɛnse wo manya kokoduo ɛmfanya kopum bra wa obeti woni mu nyamo adum ni amen amen ona wotwe nipa ni sika ni free oyere phone so edigu wo phone so ɛna odi sika ni ye dey miditwa bet odi ye dey miditwa bet se be mbedi bi na mediatua hospital kana na medino odi oba ni sika ni ye dey miditwa bet odi twa bet avieta ugo twa lupri obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe de ma Asem Beba Dabi ɛna wo akoko no atwende ago wo phone so me pa twan ɛna wo twego wo phone so wie no diska no ye dey miditwa bet avieta odi kotwa avieta me pa twan utri ne sense na mi tunu 50 cedi ndi utri ne dodo sei ende ya kwa na tu ɛno net sei so utwa da man na connect kwatis na kan scan ma ti se wo boss wa ebi 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai ti sa one year alpren tu a atofoma na se wadiu na ada na ne ye ko no wa nyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo patran entutri 50 na ye di wo ko no me fa so kwatri 100 cedi ni nyina ya di
150 you do 200 you do when you tue na wan fa ebi 1003 na aka na mo ba na me so be pesca dia to hospital bill ntina ama me yasa me me say be betimi asisa 2,500 ni nyina me pa twan 15 million ti okodum adurawu ah pa twan owura ya won sama se we afidie so preko o wa japade be o ma pa twan omo ye dodo sai omo yetu na oyire na woni ne tisisi ya no oye oyire yankasa ana empna me wand but me neti ona ne na wutui Otec 1029 FM. omo no ma me nko Asem Beba Dabi. na we the only one ne nwoe me wache dabi ono sika na ade akotwe alupre no anu kwa sika obi dia no de amane so mfama ne ma okay enti wo de o ma di jahwan Asem Beba Dabi. yen samanse yenye we ono yen preko omo ma me wonti me di ama ma preko o de o ma na ma me preko aha na de ebiem wedding fee say ko 28 years pacha say de wu bewu enti ya won samanse enti wo ma mienu ne de say de o de ache o ma me on ta de o mpaboa nom ne de aka o de on ta de che hwan pacha mentale ne de infam obi ay so de obaba na opede obetimi afa de obi bana opa no afa obeman to kwai bamba enti fache na yehu se o de we ama we ni ehu se o de ache o de onta de na mpabo ache hwan me ye me ni be man tinu me be ba ko pe pacha say wo hwan dan pacha aka advance say asa ka me 1 year na me dan tamaso 1 year enti fie wu amfa ana say oba na on ne tene munte Otec 102.9 FM. Waka no what to unkura duro Asem Beba Dabi. duro no eye wu asem me boa pacha good enti me boa wo no aye on sama ase o ma mienu o de ache o maame mfa me boa pacha on ta de ne on paboa en de wuni nua de obefa bi amfa me boa pacha o dan na ka 1 year eno nso hwan na entremu nte ana de chefiewura ye me me fiuran o de mafiewura na ge na one ne tende wa amane hwe sende nyama na wo mne bi obeyi de enioma na yehu de ono nso befa oba no enioma be na ade ija no TV ni mattress ni fine TV mattress and fine Krobea fine silly and access standing silly eno no ene nyama na wo bia no dem nyama na wo dem wo bia no be Asem Beba Dabi. but on fa dem onioma no pa 1 year advance and you make sure say or the be me fiewura no pacha okay Ile
ayeye enka udin ena wiai odoman ko benyame ena ase nkamfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no adofo ne adehye awiai yema yenho ha yema yenho akwaba ema yenho ye ahiehyia ene eye benada ene eye da foforo atwadi ampototrobo nso kwa me basa yi adom no wasan ye bio ene dai ya hia se ye de Asem Beba Dabi dwumadie yi ba abesom na dwumadie yi da biara das ye hia wa afidie yi so a ye se ye de suade ebrekro na mo ne ye de kire ye ho nso ade enu nti ena wie yi a ye hia nokre moma yense ye ho se ye ba abisuade ebrekro na mo ne ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na wie dwumadie a ye die ye live ewo ye social media handles ne so se wo ba so a na wie dwumadie ni streami na obehye eya hye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie bi ntie no nya bi nso hwe ebrekro na mu na wie adwenkire bi a wo no o de betum ama me wo comment section ho ye nyina ye beka bom ye besom ye bekan wa afidie iso am obi anso ate won so wonka sa abrekro na mu no na afei wu follow na wo like eno beboa mada biara da ibehia se no ebe notify ebebo wonka ye na wonso atumi awuram bia be join na ye nyina ye sua de akere ye ho ade awia ye nuanum Be Love Radio fo nhranka mo wo Spain man no mu mo aboadem ena wiei mu tie ye ena mo sen hwe ye ena GN Radio uko United Kingdom mu a onum nso aboadem abiebie mu ho ye wo Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio ena UK fo a mo monitor yen sabrei yankopon hira mo onye mo kese na ontutumu anamo enso mfansi ena Kings Radio eni ni TV dia wo Paris France Richmond mu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America and now we all monitor from the studios of Otec 1029 FM Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de besomo ena wie me di de Krobea nana Yaw Asante ena wie oji amanie ena wie apesemakana nanie ena dei Krobea jata minum ye no ahia ewa afidie so a ye ba besom ena dei se wo ba yen live ne so a na de wadwen kire so atum ho amaye na ya kan ne live ama obi anso ate wonka awiai mabedwafo age adwa eya kwa mo ho na mo ho pia akwa be bru amejosu ebru na ho te say adumara kwa na fie boko de ordinance ache ye sanete ode afemi ye enenso ye benada se ya abosome September yi enkunu yi yesi musa ne de toso nkunu ne bababare de obu o se ijata siremu enamu enti enne ye bosumi de toso nkunu enenso ye ba besom awari achiame akra oho te sai nyankopon adom me ho ye pa na so adom krona ye de nyankopon ordinance asan afem ye ye ne pese ye hia enti na ene ye hia no enra obi kra fie oso me ho nhya da nya mayi me kwa yaresa bia basisi ya wa mabio ye de na kwa akohyem sa ne wiasete enti se ye da so te ase a esese ye da din na ase sa wayebi okay enti adofo mabedwafo nie ena wate wonka no ena wiei ye wosomsom ena wiei ye wonkomobo ena wiei ye wonsam nso ka na nsam a ye de ba wanim ewa afidie iso no wadama utie no eya afemu adwen eya afemu aba Krobea nsam a wode ba Krobea na futuo no sabe enhwe me ameti hei ho dabi eka me nko ade a krache fia akokora fia na metimi ba bie na me kasa kyerɛw senka ehu hia so betie masem wo nanso enawiei se mete ha na me kasa kyerɛw a enya mi nipadua na sese o mane hia na emum de epie firi manum aba no eya afemu aba na fa bisuade na emu awa enawiei
odwuntuni bi ka asem bi na saa asem a saa dwumtuni ka ye no eno na mepese meka na me de kyerɛw odwumtuni ne se wuhunu mani a ɛyɛ aso utiom muntie de me kan yie se wuhunu mani a ɛyɛ aso utiom me ka ni se obi busa se hwan ni mani ne de onim no mani ɔno ne de wunim no enipa so masi de menene na te me mpotamo ɔyɛ omanini menene na wa adwuma mu ɔyɛ omanini saa nipa wei minim ni din mpo nanso minim nanim wɔtɔn saa de wei te ha ɔyɛ omanini saa nipa no ɛna dwumtuni ne se wohu se ɔba ɛyɛ asootium kyerɛ sɛ mani ɔyɛ dɔm sɛ wohunu manini a onipa dasani a wutie mie ɛyɛ asootium sotuo ni mu yie ɛyɛ ama wɔn nsa mɛi tufunuma no kyerɛ sɛ mani na ne hu ehu hɔhoɔ deɛ sɛ wunim no anya wunim deɛ wofiri anya wunim deɛ ɔde nam anya sɛ hɔhoɔ ku a ɛnyɛ ɔya anya sɛ nipa wei deɛ wunim no na mmom deɛ wɔde se kan ne twia wo mfii mu hɔ na wotwa wani na wu nipa manini na wayɛ misayie ɛno kora ku ntam enti hɔhoɔ ɔdɔfo a wutie mie sɛ wuhunu manini a ɔno kora ho no ɛna so utiom na wonhwɛ krache no na yɛ ne nyɔnko paa o ɛne saa krache no ɛyɛ namfo mienu na no wɔn nam na wuntie sɛ na saa namfo mienu yi baako yɛ owura bi a oyɛ sikani wɔ kuro ni mu no ne ho yɛ ne hi enti sɛ owura ne yɛ na dwen sɛ krache wei sɛbesɛbe ɔnyɛ saa sikani ne hwio nanso ne ho yɛ ne hi enti deɛ tie ne sɛ mempɛsɛ menam kora mehu saa krache wei ɛwɔ mani so enti ɛne ɛte saa deɛ a mɛbɔ paa mieku no na paa wo sikani kɔbɔ sɛ yɛnkonkoku saa krache ne nso ompie enti ɛden paa wɔte abusua fie enti sɛ wode wo sekan wode wutio wode abɛwura abusua fie bɛmu aku wɔn mo de hye na sɛbesɛbe wafa ho adi ana ensi enti ɛne ɛte saa deɛ a ɔno a ne nyɔnko na wɔ bɛn no no ɛna sikani sumaayɛ monkɔ frɛ ne mame ɛna ɔkɔ frɛ ne baayɛ ɔso owura hwɛ sikanie meka sɛ wa bie sika bɔtɔ so sika gumu dɔntɔm ɛna ɔde kyerɛ no wa wo nyɔnko brɛbo a wo ne nam no mepɛ sɛ wotɔn ne mame owura no kuro yi mu ne ho yɛ mahi dodo mehu na biribi yɛayɛ me mempɛ sɛ mede m'ani bɛhu ne bio enti mpɛ sɛ memmara nte yɛ ne ho adwuma enti tɔn ne mame ɔse ei mentɔn ne ma wo kwan bɛn so ɔse sika nie mede sika no nyinaa bɛma wo sɛ wotumi yɛ saa deɛ ne mame a mede saa sika yi nyinaa bɛma wo ɔse saa sika wei nyinaa ɔse an ɔse nti ɛbɛyɛ ne sɛ ɔse yo ɛda sei ɛberɛ sei fa wankasa wo nyɔnko no fa ne hyia me wɔ park wei so ɛne a wode ne bɛduru hɔ a wawie w'adwuma ɔse deɛ mɛyɛ no ɔse an deɛ ɔbɛyɛ no wonya yɛwie pɛ sika no nyinaa yɛ tabiri na yɛde ama wo okay krache ne sɛ mate wabie sika bɔtɔ so ɛde akyerɛ no hwɛ wiase ɛnyɛ obiara na ɔbɛyɛ ne biribi a wo ho bɛyɛ ne hi o yɛkɔ a yɛbɛyi obi wɔ hɔ a wonyɛ ne hwee nanso saa nipa korɔ no ɔtan hwɛ wowɔ biribi pa bi a saa nipa ni bie wowɔ biribi pa bi adeɛ bi wɔ mu ehinta wɔ mu a saa nipa no onni saa biribi korɔ ne bi enti wo ɔne w'ani mfiri ha nsi ha nuru ha onni bi enti kwan bia wɔbɛfa so a wɔbɛyɛ ho adwuma bia no ɔbɛyɛ enti ya no ahwɛ yie afei brɛ na du krache na akɔ ne nyɔnko ne hɔ wakɔ daadaa na somasi ye wonhwɛ makɔ bubugya bia kogu ha na sɛnea ayɔ no kyerɛ wo kɔgya me na yɛkɔkyim na wosoa me na medi gya ne brɛ me maame ɔde bɛnoa ne dɔkono ɔnde onim sɛ nyɔnko brɛbo ɛne odi n'akyi dwɔndwɔn te sɛ aboa nantwie na onim sɛ yɛkɔku no na odwan ba bɛka kyerɛ ne sɛ wo wahoɔde bebrebe yi nipa da sɛ ni bɛku wɔ se daabi nipa ɔnkume na wonim deɛ nipa de ba
ɔde na kwa akoduru saa park ne so ɛna ohu sɛ sikani ne mranteɛ no ɛde kaa naba ɔde kaa ne bɛsi hɔ ɛna ɔnom twa krakye ne ho hyiaeɛ yɛ ka yɛ kan wɔnom ayeyere krakye wɔnom yeyere krakye ne wieɛ no ɛna osikani no ɛka kyerɛ na kwadaa baako sɛ yi sika bɔtɔ no fafiri kaa no ɛto na fa brɛ ne nyɔnko no ɛhɔ na ne nyɔnko ne busan sɛ ɛdeɛ sika no sikani sɛ yɛmfa mmerɛ wo no na ogina ho din ɔse papa sikani na wo nso nka wedeɛ mɛnka wɔ n'anim ɛnka mame ne wo nyinaa mforo wɔ kaa no na nka fa sika ne mame na wɔanhu ansa na mode nakɔ sikani ne gyina ho din ɔse hwɛ wo misuro wo kyerɛ sɛ deɛ watumi abɛyi n'adamfo ama ɛnam sika nti misuro ne gyam fite enti wo mema wo nkɔnkɔwura me kaa mu mpo sikani owura wa wonyonko no ho ya mahi ɛna mbɔ ne paa enti no ɔde waba usika ni nie fa ya de krache ne kɔ yakuku no hwew suomani sanka owura yi hunu ne ho hunu sɛ nipa tirim osum enti wɔbɛhwɛ manini ya enkanyɛ ne nasɛm ne ne enti ene de mpɛsɛm ka kyerɛ wani me se sɛ wo hunu mani a mani na wo hunu enti no menka sɛ o lete o gas down etuo na ekutawo no eye wadwen a ekutawo etuo na ekutawo no eye kwane a wobɛfa so a wobɛnante etuo na ekutawo no eye wanamontuo ewo wiase saa mani na wobɛhunu no ɛhɔ na yusu saa dwen no ɛhɔ na yusu saa wakwan no ɛhɔ na yusu saa nyansa no a ɔdomankoma de dom no na wanhwɛ yi a saa mani no na wo de wahunu no na wobɛlusu guard no ɔno ɛna bɛpɛ di na ɔde ayɛw ewie Krobea masɛm wani ɔba de akyia me uhunu mani a so tuom Monica sa so tuom Monica sa ma menchia Cosmos na afei bio na kuju omo airport run about baby omo fill gas no omo bi mu papa akra wasɛm no uhunu mani a so tuom ampa fisi o mani hu akra de ntira o mani hu ne sɛ de woni ne kɔ woni ne ba no ono enenim wachiwade ono enenim aduane a wopɛ ono enenim sɛ bono nsia obo ade akyinya me ha na ehwehwɛ no a yebehu no ono enenim sɛ obo ade akyinya me da odini tikɔ ha anaso wode ne nan kɔ ha onim abrɛ ko a obo ade akyinya me sɔde onim abrɛ ko a obo ade akyinya me twam wɔ nkwantanan bi so enti sɛ nipa no a onim we nyina no so obi bɔ ne paa sɛ ɔnhwehwɛ wo ma no a ɛmmerɛ ɔmmerɛ koraa ɔhwɛ ne time a ɔse no me ensa bɔ saa bere ɔbɔ ade akyi ame apɔn gina gate na akyi hɔ a ɛnkyɛ koraa obetwa fagere wɔ hɔ a wo de no me ensa pepepepete hɔ ɔn sɛ Judas a oyi Jesus Christ ma ayɛ no na tworo no di ɛse ɛyɛ no korɛ na Judas nimba bi a na Jesus wɔ enti ɔkɔɔ no kɔgye sika sɛ metimi ayi no ɛde nama mo wɔn ne nam kwa so a wɔn kɔ nyinaa na wɔkyerɛ wɔn kwan a wɔn bɛfa so wɔn bɛkye no wɔso wɔn deɛ mo so ne mu a mo nso ne mo den efiri sɛ otime yira sɛ wɔhunu enti meka we di ato so sɛ suro deɛ wo sɛ osuro ne ɔbɛwɔ efiri sɛ saa nneɛma we nyinaa no wɔno ɛnenim sɛ wokɔpɛ sɛ poison ɔbɔ ade akyia me a aduane a ɔpɛ paa enie enti sɛ wode sɛ aduro no gumu nkoa dia wobɛnya no deɛ wonim wɔ no wonim baabi a wopɔn a wonam wonim tam kora a wopɔn wonim aduane a wopɛ wonim baabi a ɛbrɛ bi a wonam nti ɔno ɔhwehwɛ wɔ bɛdɛn no wanya wo na ni mom ne ɔbɛn wɔ na wonim saa nneɛma wɔ nyinaa no wonkae sɛ brɛ bi a office papa bi ba hɔ no mo sɛ nkonwa wɔ mu fie akonwa wɔ mu fie na wɔno ani ne nua ba akɔ ba bi kɔgye aduro sɛ ɔmo de bɔ wɔn ho ban akonwa ne tɔ ya ɔhwɛ a wɔn na bedie nti no na wɔnua ba na sin saa nam ne bi ɛde agu aduane mo de abrɛ na mena di efiri hɔ ahotɔ wonya bi da firi sɛ ɔpɛ sɛ wɔno ne ba mom ene die wura fi saa zemu office ɔde n'akyi wabea ka wɔno n'anim onua paa wɔne no kɔ akɔbɔ wɔn ho ban sɛ akonwa ne nti yɛnkɔbɔ yɛ ho ban na bibia anyɛyɛ no eduru sɛ akonwa ne tɔɔyɛ no ɔpɛ sɛ ne ba die nti ɔno n'anim n'akyi wadeɛ osie nam no ɛnsɛ sɛ wɔn mu die no ɛwɔ waduro mu saa ɛna odi kum ɛna ɛno no ɛni suro ni ɔbɛn wɔ no deɛ ɔbɛka deɛ wɔn no meda ase eburo
uhunu mani a ya so tuom ena wiai ogoromensa mehu se waba ahoma ne so ogoromensa owo manso asuonyunu woni ajingo aka shata matwa afidie ne ho ahia ya mutie Mr Ransford asaku o hweye wa adansi kusa ose akra ya Krobea Asante o ye meja na akra nyankopon nhirawo ene mia nkasa meba Bishop 2020 Zwala o was a hioso abronte say ose boss long time. Yes, I did we university a wokọ ye de won freme ya freme kakra wate macho and was say how are you today my boss nyankopon ya dawroma ti se udin no a me hoden Peter Mensa and was na ya Krobea Asante and awie nyankopon hira wate and wo ba nyankyere ne ase a yenso ya bade mu ha ya ye hwew nyankopon nya okese abena kobi papa bi and was ye futu papa and na awie akra Krobea ode aba no se wo hunu mani a de oben wo de wonim nimpo ono na so tuom ho na wan so tuom yi a se ni pande asembe fo ase junior PKB1 and was say adwen no 100% na ya Krobea Asante nyankopon hirawo abrobe and was say oh god nana wasemu a wakan edimu o senke nipa fa na wahwe ne ho yi a anka nipa ni asem hwe abaya no sabe owokunu nanso otwempna okodi nkomo kire ne nyonko sane ya wani tua no me boy no otumi hwimi simi esini mikunu eye saa nyonko na ne kobo onikunu na mane ene be ma na jai oba no oduedue mu ko akire ko ye saa ba ye no boy na mfa na nkosi hwe oba ye obepa nikunu chawu na ne nyonko no eti awade na se uhunu mani a eya so tuom na wan so tuo ni mu a asem de edebeba ena miamindua ba hati owo United States of America maame ya ose akra ya Krobea Asante awie maame nchiachi awe na haidie ya morning na minsre odomankoma ni nhira ene na ho bambo enkamwate obapa nyankopon nhira mo saibo ene ose father awie memwa ha na menso mehwew nyankopon nhira na onye onso kese saibo ene Mustafa Yakubu ene was good afternoon na ya Krobea Asante wasemu a wakane de no anu no senke nipa ehwe was ane oma ne ho a enke bibia be ye kama adwoa papa bi ose akre ene woba adwoa papa bi collections ye wo bo shan na yasa ene yenso ya bo ade mu ha asemu a wo kane de na ya Krobea Asante wudika dempa awia inso ye ba besom na Kumasi Wesley Girls High School Opsi Tafo O Cemetery ena Joyce Edusu enso ewo ose nana Krobea menso mehwew ye won komobo na enkoma ye wobo no ababa wai oba tuntum owo manim ha ewo afidie yi so ya yene no ebebo enkomo na enkomo a yene ni bebo nyina no moadama ya na mwaka ya hyene nso se ya dofo ne aboafo nso ta ya chipa nyankopon nhira won obapa akwaba ejewo ohote sei me pa choye okay ya de nyame ase se ohoye odi de se mawura me de kuata akua ya bie wa no why me pa choyo akuata o ya ata na ya do to ata me pa cho me ya ata o ya panyini ana kakra me pa cho me ya kakra where die ni me ya fantini fanti Krobea so na afri me pa cho me fi antiazi odumase me pa cho ukro ni din so ye mede antiazi odumase okay very good na te he me pa cho mi wo afijase adensu eja me pa cho na o betena ho cha na ye wo ho me pa cho adwuma na de me ba ho okay enawie yi ede asem ene de waba yenim ha hyase entu nsin finfini hyase na fabra na afi yenti wasem
Yo mepacho meba mifi bogo so na meba afijasi ya de nso agya na mebehu abamu abi a yefre no kwabenasi ama ana osi na niji me hu ana meka kye ne se me de baabi a mefiri no me yeyomfo ndi so onim se tena na one me betena no so obeha me de a ma mentina me baabi ndwe me hu obehu hwan eye kwabenasi ama mepacho an aha enti wo ka kye me se wo nya me se de nia me hu no na me se wo aka mate esan se me maami afrim a minimu ne da enti sa wo benem betena se de a woni mentena se emmobra enti me no na ete ukotwa blogger me no mienu na ekoba babia me no se ukoye adwuma na minimu a adwuma no untumi nye nyame ayadom me ne wawo abaya ye frɛ Gladys Boatima waja akura na afrim nsem beye 1 year ni meja ama banche ne nyoma me no dua ye nyina wafa ni nyina di wa mame nso me pani yiye nti no matuma adwum na metena ho nti wo fa akura no ana wo sei wo hu na ache nti me fa ne ma na wo ne nkoda ade achi a wo akura na abreme ana me de akura no ede ne ma nti ade achi ye no ebo beye 7 mu na mso me frɛ wo se ade achi nti fa akura no ma me na me ndwale no ana wo se wo de akura no akoma wo fa nti me dem nim se ya agro nti me manso so nti edu be wa month no na me hwa asem a wo ka no eye serious na me call wo fa ho na me ko tu nanim se wo fa kwaku ban wo fa asene de akura na abrew na me nim se obaye no obeka ne ewom bia a kirew enu nti ena me de manso so no nti mi amaba me beka de kudie nti a ama akura na ebedi wunsem a kirew ena ubisa me na meka asem ewo mu kire se wa ofa aso na akura no wan kan chem se o ti akura no no so one ne koda nti wo de mesre wa akura ni so afi no wo 2 years nti fa na mame na me mfa no ko se nya me ya adum na se wo pese o ti akura na ni fia na mo ate no na akura 2 years de oni mo hwe ne wo fa ka kire me se ono de oflamanso ntoma nti se me nso me komi fie na se manyi obi a oflamanso ntoma me nkofa ne mbra na ya ntwomanso wakora no hansa odi akora na ma me na why ne ka sa ne wofa kwaku ba no ana me ka kire ne se pabnesia ma wofa kwaku ba me pa cho an ene ka kire wo sesei o ka kire me se me wo bi a obetumi ne na atwe manso de a ono oflamanso ntoma nti se me so me wo bi de a me nkofa ne mbra ne ya ntwa akora no so manso enti papa ne ka sa achem na mso aso we de senkanya asem bia nka wo ka se me nkofo obi oframa nso na mnu se me maami afrim mpo me nim no enti me papa nso obogo so enti me papa kura no wonim ne eko enti mesrew fa kura ne mame ena no wofa ne se won fa kura ne mame enti efiri ho no me kwo ho a na ne wofa ne me ekontokwa se adentina me ma ba ho aba be hwa akura no na afọ asị na kofa mbe kuruma na mka chense debi na ye me ba ye friend ni matu papa ana de me ba ha a ye ablante ne fe kofi fatao ono kro de me ba ha na ye ntamuti ye no wate no ho ase a owo ne ba bi a oye na adwuma na adenti na wa ofọ asị ne de ni ode ye mene ye wonim ne ekọ nyina na semsimi ntumi ne ntina adenti na wo so wona me eche sa amanso no na wo mba wa wo mu nkura no omanyina bi ko SS nso nkura no wo maame wo bodomase na wo watumate me die 2 years edna atra wo nchen wa ma mensurum ye me ya na wo ka chem se menni abusua bia wa ha enti no kwan a wo pɛ no na ade me befa so ana me frɛ me papa na me bo na amane na papa frɛ me se me mbra enti ma me kɔ ye kurom na papa bi sa me ne ewom na me ka kire no se me ne na agyae enso so no boy ne se obekume ato atwene enti omumbla ne yen solve problem ni free one papa say se bogo so ba ase no ekwan wa enti se saade anka mensambla ne yen meka asem ne boko na empenimfo nhwe ne bibia nya fan me ba ya asem no saa na tie meka bia omosi mibusiani ni ha enti me de matoma adwem na mete ase se adanso agya me wei be ma bebe ma bla bom se mewa awo no ablante ne se mekun wa beje meyere enti mekun enra dwe kura me de asem ne ba hai me ko ye numre no me ji me duabo na amanfo bebre ewo ho
sister no eton aduane sister e friend Cecilia oton emu wadenso agya na odu ho no na sister ni kosiasi ho na oyi bi ana ode bo fom ho na obo medua nti sister no kura madansi ni nti asem no ye de akonfo amanim anyeye ye de akonfo dola anim ayeye eja yawo ani kwaku ba akofo ma ka asem ni bia boy ne sese me wa no so de ani aduane de enna ho ne nkumi ntontwene nti mesira mo madawo matiefo mo mboame na asem wei bibia enya fine na onda ne duane na makoma entomiyem ewo brono amete so esanse menya ahota wo brono no so nti se obi baba wa bra bom kura na problem bebre menso me yonfo me ni obia ewa denso agya ho na me wo no nti mesira tiefo so mo mboame na asem no bibia enya fine na mo mfa akura no ema me manu asi Edia krata chro medisi hachi amupi tete hodi ni bia na no nso asi kriata krata chro ya wo chro de ama Otec 1029 edi afa kwabresi ama ho ya wo no free efijasi adansu agya okay afa ya kriata boame onni kwabresi ama mwatna mfiesai me pacho yatina 4 years me di kan ne netina ye no me fa froto aso prensa ne nyina akura no menya omo nti metumi kodidi ema akura baako etoso miensa no okowu oji abonten ema me fra o maame no papa ka che omo se me mawo ba ya akura no menya 3 weeks etam na aso mu beyimi abafie akura na afrim na duro no mo de maano no ano odin tama akura na afrim nti omommo ame no muntie sika no na mentumi mblafie o maame asem o ka chem se ono de se sika no no ne ba no obi kura o ma mfa nbetua se sika no e maame nti kwan ya mefa so amekọ oji ho no memfa sa kwan no so emra ana mefrɛ me papa ana me de tu na nim se asem se na yede esi ana papa de phone no okacha me se me fa ma di phone penny for nurse ni no na me de phone ne de ma no na one ne ka sa se maame me na ne ba ho no na wa wu no so onwu ye ne ba ne sen no so o edro ne de ma no na eburo so na ma akura ne film na papa ka cha o mo se eni o mo nso no sa akura no wote asedi anka oba betue sika na yi mafrim ontumi nhwe se ne ba me ka kwaka obi man so enti se sa de a na se ne na ni nwu ye na ye edro no mda enti o kwa yare sabia ma akwada ni ko free mu no sika esese krach ne ba betua no wa metua oni na nyem awato asom prensa de edikan ye de na akura ne wui ne edikan no me kwahwe ase na yinse ni seye de toso mi na ne toso mienu no eno so misi nioma na me kwahata na no so seye na toso miensa ne ene de mewo no na me de ni ko digi a akura ni ko free na de otoso 9 ene de wa wui ni otoso 9 no ne ma wo no mpo ni otoso 9 no minya 8 months no ene mpo na akura na e ba force nti sofu bi na ebu ame na o ma mi nduro na me de wu akola no nti kasa ne ninja munsu boy na busua na eye ne maame ka che me se me ye fantini nti ompa me ye mu ba ana me se saade a mate nti me wu ye no busua ni bia nsi ho e ka ne nua ye frɛ no kanka bi hu on na e ba ho na obehwe me na ka ne nua ba ne nua ba ko ye frɛ ne kanka bi nti ono na behwe me e de mu ne nua ma bra me kopem se akora no enyini ye nti ono ne ka kire o maame no papa se ade a omunua ne de me kwan o mo de me fa so no omo ba no se obefa me no o titi mi di mani no omunyi na ehu kwan o mo de me fa so na ono o wo yiri ni bi onfa ne yiri nkotwa blog nanso menua ne de o de ne yiri nkotwa blog nti ababa wa ne de wa bre nti nya wo ba ne ye no ma mo ndi na chi na mo nhwe asem no ye de mo nka na se ba se ye de kɔ baabi a me megina blane edi asem no edi ama eye akuata esansa akora no wa bre na menua no nsuso no odi ma fa kwan bebre so na kanka bi no ede ka asa akire o maame mo nti kanka bi ka chem se baabi bia ede asem ne bekɔ no obedi ama me esansa ni nua no kwan ode me fa so no na ni tuam ohun ni atai wadi nki anyam baako wapon wanyi mienu
wapɔn ne nyinaa mu no kwabena sia mama me ka kyerɛ wo sɛ woyɛ mfantini nti ɔmpɛ ɔyɛ mba wabɛnyem de ɔtɔsom yɛnsa akwadaa no wawo no ama yare abɛbɔ no wode na ba yare sabia ama akwadaa na ba bɛwu owu wieyɛ wafrɛ wɔ mo momfa sika mmra ɔmo se yɛ ne nka abɛka gi abɔnten yɛmfi na wasa akɔda hɔ akɔnyem de ɔtɔso nan ɛde ama kwabena sia ma ɛde anko ataa ɛde antia me pa cho ɛwɔ ne ɛnyamia ɛnyɛ wa na yɛmia tobo ataa tie me ɛyɛ de waawo kai ɛna me gyina so na me de abusa wasɛm waawa no asɛm kyerɛ sɛ krache no wone ne tie no sɛbi bi ni hɔ bros ɛn wotwa uso ni mu na watwa enti bɛma no yɛ dɛn wɔ blocks ni mu na wo nso ayɛ dɛn sɛ mogye blocks paa wo yɛ dɛn wom me pa cho ye kodru hɔ no ofla netie na ɔno no ɛbɔ so a na obra na me nso ma yɛ dɛn na ma bɔ so na ma pagya enti me no sɛ ɔno no na etwa me bɔ so na matwe na ɔno na yi na ɔde akwa kosi wɔ enti sɛ nke sɛ ɔno no bra na me nso ma yɛ dɛn me nso ma bɔ enti me bɔ a na watwe na me ama yi de akwa kosi wɔ ti saa na na woyɛ me pa cho ai ise bi ni hɔ ɔde wabɛdua banche ɔde wo yɛ de keka ho wabɛnyim de edi kan asɛi uhu ni suban de ɛtɔso mienu asɛi uhu ni suban de ɛtɔso miɛnsa ɔnyem wo akwadaa na bɛyare abɛwu ɔmetua sika koraa no ɛkɔda na ɛboakye bi din uhu ni suban na wo sɛ ɛkɔda hɔ ama na nyem wo de ɛtɔso nan adɛn ataa wait a me pacho satam na menene fa afuro first one second one third one na onda se suban na di enkyere me nti nania o maami kan nyina no ono kura ka chem se ono na epe me na obefa ame nti ono nanim kwan obefa so obede obehwe me nti nya o maami na obefa ame nti nya maami ne beye bia no e maami nkasa nti e ma e na mo ne kwa ha dan maami nti menene bewu saa ne etoso na nya ye frɛ no na na afia no ansa obede se suban na di ede kyire me enti satam na me wa akora na me kɔ nwa ansa ma beton me nyim no na me start nwa kɔ enti me kɔ nwa na na dra bi wo ha me kɔ a me ba fie 12 wo kɔ nwa me kɔ sesa nwa ewo ensuo bi da ɛhɔ enti me kɔ sesa nwa na ade akyi a na ma ton se de be ya manya bi na me so me kita baba ya ye frɛ ni matu enti me nya bi ede kɔ hospital na me nya bi ama akora no ede akɔ school sa nti me kwa se bia menya 4 million na me de bia akɔ takora ne nneoma saa akɔpem sɛ me de wo ye ade ne ma bi ya mo ho saa ata ma bi mo pre oyawo de ma mo ho hwɛ uti hɔ yi yimi free so wate fa de to so wo ye odefo ade arofo ni adehye momra fidie no so na mmehwa abaya no akwada kama bio akwada ne ho fe fantini abaya tuntum onkeke ka nioma bia wo nanim nanso momehwe natural beautiful the beauty is beauty so wo hwe awura nanim a tuntum mon hwa nanno na mon hwa ne hwene yesa nani ntam wo hwa body no a ba bia soso wo ye bi dia mepei wo bi wo sere yaw endia mepe no kure na me ka kire wo no wo no bi wo hwa no se wo gina ho a ne sere a esre anantuo eto oyo defo ade fantiniba na sebe hwede akwakosi ono a chechire ne ho a de ho akwakoto bremu odi ya mom yen hwa de wadi nhia wo baako ni matu meboa me bacho penini ye bema ye pani wo ho ono ye bema enti sese wo ma ye sei omuye miensa oni mema dodo sei na awo miensa omuye miensa ata
Equiata. Wow, me and son. Only me, mammy and son. And now, Equia, a ye. The Edika, no, or no, wish ya know a Fantiana Asante. Me pacho ni Edika no, papa mo. Me nim ho. Bogosto. Hona Ushiano. Me pacho. Hono a yeden ni jai. Me pacho, enyamia, mene boy ni enyamuyan, me de na mene netiwo. Na, I say, na me mini ho kura me ko me sister ba ko wo ya kan sen kum ayi ya kan sen akuropon na me sister ba ko efrem se me meboa no na onye na ayi kakra bi ntimi mbetenta na store anu man na o ye program kitua bi nti wo wi a na maba nti me ko ho no na me san ba ma chi no akra no be yale e wo ho na me de ne baaye ti me baaye no menim ne ekoso me bedu ye no ana mete se boy na amene ne ewo ye no eye ko obi se okọ bogoso kura esbani hotel ko ye adwuma no wakonya ga bi wo ho na me de okan ye no wo ba ye na mbisa ne se e ba ne sen ana wo se eye brono na ye wo ho animpa na mo brono no so no ana to nsem go ma som se e ma ornament na ebiem na me no meka bia anya yi ema enokura be bom yale nso meti ase na metena mbabi nti ne atoso mienu anti first why ne de oso akonya oba foforo nti wontumi ne wontena biem amanfo atutu nsam agu na asom se onyaawo ene ono nso jaawo na je se ne wo dan suban bi adia na enye nsunti na ma amanfo tutu nsam gu na asom se onyaawo ata me pacho enye sa na ni atie ni boy no nkasa de no kura nyame anim me no na ono ni nsi mi pese bibi sei nti satam na ye menuanu madanfo ne boy no na esa na boy no no oni ba bi da nti yansu ni yesu sasa no asa ye ne ye nuanu meme na na deden no nti o boy no so be da menuanu mu ne nchen nti me de asa me ni mo hwe nti satam me kura na me nan nti na me hwan gum enti me wo ho ana da koro na me yese me so enti me nan no se basa na agiye pejame na se metuma akwadun so kora na metumi akwadun so enti me da ho enti me ti mani na me hu se obi si me so enti ho ana me de be hu se eye sa boy ni enti e ma so sesei osi me so na me nim adakode enti me hu se asa wa yi me hu ana na one me ye da enti na me hu bi da enti ma me fra me papa ka che ne se ade se ne ma ye den ma hu enti me kra obo ekwia wada ena ote ne wonam se obi siw so me pacho anti me ye se me so la kwadwon so enti de bia ye beda ye be so no ne yadum light minima dokude enti ya yadum light no ye beda ya ye so light nso ebedu se ade be chin ana ahomachi mu wona obeso se okwadwon so no ne yadum light enti me kra na me enti ase enti echirei ena me be hu se boy ni simi na me se enti san de bia e be sole na wadum light ade se na ya wo ye enti ya wudum light enti ya wudum light nde be fawo yes odum light na no de be fa me enti wabra wada wabra mada enti wo to mi da wabra be ma be fawo na won te se be me fawo me pacho ho na me kire se satam no na me nan aza na ye ko school nti ye tutum rikasa me de me nan ko si bonka bi da Matias ya me pese mi hu ne se na utumi da ma be ma fa wabra na wu hu se be me hu ana me nsu na me susu na de wi aboy ni sifa ni yete na ye emafo ne da wo nti ne ye de ne ye nsusu se obeye saade no nti me kula no saa kula panimu no kula me kula menyem no awabla na me kula na menim saa tam no so akula menyem no na me bu mi nsa fa ho nti na menim nti me nsu saa tam na wo ho na me nan na me nsa na ho no enti ase na me nsa na me nan na ho no na papa ye se omo asole ho omo ye empaibo bi menko ho enti be ma na de ono wanse ope be ma ne de wanse me pe moda no adum light afawo na wa afa me ene ode nyemo de odi kan ode nyem ne edi kan okay enti me no o ka se ornament na bie mu no me man kasa ana me ye de me firi ho na me kope ba bi fofo kwata enti na me ye madwuma ewo ye ka ne sen
baby a me ma me nuanom wo no ekuro bi wo ho ye frɛ ho apia nkwantanti na ho na ye de me wo ho na akosi ade no so to so mi no enti ho no ana me koye me wo fa ba ko wuye ama me kwa ayie no enti me kwa ayie no na sa boy na me ne kwatena ye na to so mi enu no boy no e ka kire me se me ne ba betina no me ka kire ne se me nu obi enti se so opemede a o ma ye nko me papa mo ni nko hu omo na me de ka sa ache no na nukra ya me anum be ma na otoso mi enu no enye se be ma no na efri ni pam se ornament na me de be ma no kofi a me papa se ompene so ma me nwale be ma no enti me de kwa emema na omaye miensa ni na me kwa me papa so wo mpene enti wo be ma no wo ba obeka sika kese a wuntumi nye den entua enti se ba ne sa na be ma no so abemu abu na waja ma chiridie enti enye se bia enti second one we na ye de no nsu jai second one we no me sister pani wuye ana ye kwa ofie enti ye kwa ofie no asa boy no ofela de enti ye kwaya no eya na bi wo ho a na wate no ho na oto enti ye kwaya no ana boy ne de ono ne ka kire me se ama o papa no ma me nyina anim se menene na ye de eti enti me papa mo nso mo nim ba me papa se ompene so ma me wala ablante enti na mo ma me ko bisa papa se aden medical o first one second one aden na second one so aba papa se won ti ase me de ne ekoso no me nti ase enti se saade a one na ewo me baaye menim adakodie enti a ema ne ye den eye sa enti mesre no se bibi wo ho a onka nkyere me na batan bi ani ho a obewo ne ba no se ompene me be ma enwale ne ba no na me kan ye me koka sa asem wei ne kura ya me papa ka kire me se me mesi oye beifo na me so papa enye sa me nka sa na metumi ehwe me ho se abaya metuwei me nya abaya bia je se me ho otan bi ena waka se bia me ho otan ti me kofa be ma sei enti wo se wo mpene enti adekodi a ewo ho a enti wo yes ade no me de ma mi hu adekodi enti tubu o akua in short second one nso o papa na ampene second one dem papa na ampene so ena ema ni dijao na ma ye jaye na so don so ne nawo na ade na ni nyina no che so ne nawo na wunya ntobo ase na wo unim wo ho bambo unimbo me fa chomi okay afa mi ehwe third one we dia wo na wuja no eye de na wuja no me pa cho ni ama mi ja ni se sa tam na me ko nwa de hwe me ho kopem se me wo ye no me wo ye ni nyina chi no 1 month na me fa akola no e de ni hwe machi e de ne ba adwo ebedi pae nkakran na obe ye de wo jo so me ba adwo so a me baji awa ye e wa adwo so na ma ton na manya kakra na me de akohwe nkura no nti edu ye kan se ya wada ni kwasi ade bia na me ba adwo so na me kwa fidi ase na me fa cabbage na me yese nti me ba nyame makoble na me de aba no na wo enu wo bedi o me be ya aduane se de be ya wo nso be de wo benya bia di me de se me ndwen bone na nkura de omo nim hwe nti no se wo ba se de be ya wo betumi anu aduane ma akura nso so so la wo benya bia di se o ma akura aduane di a onkodwo obi aduane so nti me na me fight se me bre me ho edi ahwe nkura no kopem se nyame bebie kwan a ebi wadwuma be den ebe ye yie na yatumi di aye de edi ahwe nkura no nti edu so no saata me wo ye nyina wa amant ni nyina me wodan mu no ni nyina na me botire nti ya amanfo ba me ho ofie nti akura no me hwe ne kakra na makobotire ni kakra wo so na makohwe no sa nti wo frame se wo master James se mun koye adwuma wo bonfa nti wo ni sika nti sika na me wo no me ma obi na fafa ka na fakọ na wo ba na me so se we de asempa se wo kura wanya adwuma ekọ na me ma ni sika se je na fakọ nti omokọ adwuma no afa de ma hwe ne mu saa omomba nti abua na do 11 omomma ye nti me frɛ no bi sanso na adwuma ban ko na afa de wa chesei was ye ba ye bedu beli anti ye ba na mso yu wakasa amate nti oba ye no me ne tira ye na saa de no ye bi ma me da oba ye no wakwa chichi fry no de blem na mse na ne de wampa na wo ya wanwasam sei ade wo nto obi ma me da ne de eba asen a okoto we ama me nti oba ye na mso ene saa de a ja wabedu wabre nti ma me nsansuo ma na dwale na wo wi a
na ye nyina ye ndi aduane no na da na wo so aduane no wo to wo de ne mi so se na wo de no we na wo so wo de no wo ho anti wo ka jim se wo de no wo ho afa de ase me kasa no ho a na wate ama me kasa no ho a na wate ama me de se me nim ne ekọ na me se yo ene me ndai ti me didi wie na me de me daaye ti me daaye no mani so ti me na me se o me sole na ma akọpe baabi akọdwu nso me sole bia no na boy ne nda ho nti dade anadwo no so akura ni sun saa me so minima de kodie nti akura ni su ana me de me ye me sole se me ko bie puno no ma akọdwu nso afa de me bie puno na ya lock me nti torch me torch mu no na ba ko eha me nti me so emu no ede to me nche se de be ya akura ni su a menya light no na ma yi me no fo ama na akura na no afa de me da sole ya ye da sum ene ya to ye punum na akura ni su me ho hwe nti wana meti se abaya bi su se one na akoda wantua ne ka na ode ne yire ne ma ebe da ase ena me bie empono na me bisa sister mpa cho aden empoma na prosi atum empoma no na me bie ye ena me bisa sister mpa cho aden ena o se o sister ye bibi na ye bra na otifia na ye friend kwa abnesi ama no waye oba no endro kwa adwuma na oba na ye dan ya ewa maasie he dan so na ye ablosan na ewo form wode no oba no o fa me free krom na ode me be hye menti oto aduane nyina aba ya me nanim enukura ebedi ye na owie no ana okachem so one me beda obema me 20 cedi ena meji tum no one me dai na o se enye ma one me nda ba akonka ho no ma me 70 cedi ena me so meti ase no one me dai owie yes ka no de bema me no wadwane on pese obetua me kan me dem ko bodua de na yere ne mbada asa me ka yense mesrew se a wo hwa me a na yere no mi amini na akura isu ni de we awo kan a wo si wa be fo wa ma osikai ma sola no paimponia medi kura no aginya me di me yom na betena asesa akopim se se obi dumfo bi ando mmea ye abruwa bi amanya na afidia se ye friend Antevic ono na eboabo ame nti medidi a age maame no na oboa me nti me ma soli kura no maame ne na me kọ boa no wo bia wa membia di nti wo de anya abotre na me fa asem ne nkoto maame anim nti kwansi na me hu se na danfo bi ba na obe en se oba ta na cover wa himfa na me so me de me hu no na abaye no se wa one na akoda wantua ne ka no me ka chen se me sre no o mebie puno ne mame na ade achi na se ekuro na da me hu nti ode me tie oba no ekuro na wuntu do mie me na me mpia bonten kwansi na me hu se o kasa wo oba na me so papa ade na wo yesa nti metuwei me ye foma obi ama wo kura me nya wa amant wa force me ne me ada ni na chire me de me nkasa o na wasanso asa me ho asa akofo ba afoforo aden de ba akono bone nko because no me wo ye no opese anytime bia wona me da me susu me hu kurokura nwu ye me nya ba ebuso me ensampo opese de bia wona me da na me se papa se de bia wona me da de ano ode me ntumi esa aden e kurokura wo me ho mti me te ya wonti papa me ntumi enya sa ade no nti no sa wo sole a ko ba bia wo benya wo be kwa kopo ba ni bi na me ntumi ano ya medin ada wo pese wo kumia na o de tobo enye nkyeremu me pese bi hu wo nyina so a wo gina aya wo di jae no enti na so me jae no me ka che ne se ade we a ode aye mia wa abla me ma wo a me da mojam no edi 1000 years ya me ye ne bi na mom no saade na me de be ye no enema ede entemtete ebeba me no enti wo ye ne dai enti me so me tu kwan akwa aboso akoye galamsi adwuma bi wo ho enti me so me wo ho no sa me de adwuma na meye nze na akura ne yale nti me yeska na me de boss kasa na me fro ka che se akura no o yale o ye dai nye nkyeremu akwa aboso no so ye dai no me ma anya hire me sa ba ye nti me ba ye no ana wo ka che me se obi abebo amanye se me ne gas bi tu kwa no omo akope be ma bi ama me na me so da bi enye no kure nti wo de hwe me ana wo ne metie no nti entesa ena wo kan de bia sa na wo ka de bia sa na wo kan na me ba na bra bi wonam ka che se bla asem se ne be ma me ne twide wa ka che me nti adanse nti di machi na yenko na se yekoduru ho a ohun sasema me kan entesa nti me bedu me ne bla ne bedu fie no ena oba no bebi sam se ata na wadua ne wei wo ma me school wadua ne wei na me so adua na afen ma no awie nti wo wona ye de ne baaye no na adua ne ma me ata tie me die mebusawo ena yima no wo enche ena
bɛɛma na ba wo ho so opɛ so de ne ho ka wo wo de wo ho ama no ɛna bɛɛma na fa wachi akɔ ba foforo ɛna waka kyerɛ ne sɛ wo saa de weyi a wo de ayɛ me nso mɛyɛw bi na de me de bɛyɛw no ɛno na de ntem tete bɛba ɛna wokɔ akɔ aboso enti wo nso wokɔ akɔ aboso no wokɔyɛ ni bi wo ma wo bi kɔ hwew me boa da obi ankɔre me sɛ me de abɛmo ne ba afijase kuro de ni abɛmo na me kɔyɛ na me konya no wo hɔ no me de ne ba afijase ha ana me ka kyɛ ne sɛ papa nya wo de yɛ me no tam aso nti nya wo hu ne saa pepepe na me so me de ayɛ wo nti ne efiri na de kɔ no me ne wagyae me tumi ne wo ntina biam titina oba bi na me ntina me ba bi you do me I do you sa na oyɛ no enti wo kɔ fa ba ma firi akɔ aboso e de ne ba afigyaase ho e de ne ba be kyerɛ kwabnasua ma cover sɛ de wo kɔ fa oba ba ayɛ no me nso ma kɔ fa ba ma ba yes sir yiriyo enti se ye ya ye ka sei enye nkyiremu wo haw pa ene sei nti awo ha me hawa me woni se edua na ekoso no se wa bo dua sesei wa bo me dua se me wa ne pa dia se be ma obeba ma bla bom bia one mbekọ akoda no ensuo nku be ma ne nku minka ho na wa kofa be ma ama na hu oye be ma ne den se esatam na be ma ne baaye no ena oye se obeku be ma ne nti de bia no no ne be ma no entokwa ena me gya bla ne kwan ma ne koye nti vitisa me ma bla ne koye no kura no ono koye no o ma ha biem ata ope mema da bi se me ne tinyina no ata oba bi ya ode pa ope mema me pa cho me de me mpa mema me ne tinyina no kura ya me ni manfa na chi da kopim sa ade ode ye me because me hu se me bra me hu na o ye me sa no eye me kra ya na ma me ye ni bie ti se di o medane udua na o dane udua a o ne betena me pa cho no kura ya me ni me de kwa ode ma fa so ne me ntumi bie okay ai Tony was say hey Asem Beba Dabi o Francis Ajay o say oh ata adio nana Krobea Yankopon isa no abedwafo wate o ma mo nkwatenten Francis Ajay yeda ase fa wate yeda ase o kejetia Franat Plus Enterprise ena mo hweye Dr. Evan nana piafo akwa bebro ya no na umpomu nyame adom bibia ekoso very good adofo ni adehye awia yi we are very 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 delighted first ya na yetwere tetekrata no yetwere na yeheda kope dictionary na ye US say delighted ni say hobi na minya free ye say ena me say nya surprise nso benya perplexed oh minyinya terms o satam no da bi satam na minya English teacher na fa ni ewo school obe ka me encyclopedia words ni bi oba de unya de bra mante beka gum wo de no unya de ewom de na me beka bro Unim dia osa oye bezro I'm very glad to write you this letter. Oh yeah, Santini. I'm very happy to write you this letter. Me dia no. First one on say there. Glad. Oh yeah, Santini Bema. Okay, enti ene we are very glad say yenya Dr. Hepa Plus ewe yenim ha. Papa yi Ebenage Herbal and Consult. Ono na eda no enam ne nsaso ena Hepa Plus Pavi Plus no aba arofo eduro wei adanse a ewomu no esoso enti ye kan onuei mana moto na bebo wuram na enuei ba bi eto onu bia no kokko pebi na wonso oto na wonso nonom
na die nti a meka kire o se koko pebi no na doctor ba ba kire wi doctor kire me die nti a meka kire matiefo so won nko pebi no o mo nsonte nana me da ase na nyame nhira obi a wuti Otec nana adanse free Hepa Plus Pavi Plasmos mu ba no sise yi no enye sebe woni a esusu se mu eya de nko a obi a na pomuden ho asem ehia no bia no Hepa Plus Pavi ena Plasmos nura eboa obi ho se doc na be bosome nsu ni me menses na ema nanso me sha ase se me nom Hepa Plus nupa no ti sei eba kama obi se me de ne kra so na eba so pains na me go through eba so kra na ema yie me sha ase ma me well being ni gina yie no nyame adom ene me flow kama a me go through or how bia obi wo ho na dance e odie nyina ne se doc na infections pa se de sifa etete me fa no ama sabio mi aminim se chemicals yi me de ko sabi ahemfi ho no ma daache no enko yie mame cancers ahodo ene yare ahodo a metumi anya nanso se manfa chemical no ana manfa me cream ointment bi anase asawa ambo bibim amfa nkwa ho a sabio nkambone bi nsuo bi egugu me ene se de sifa keka me no mintumi anya me ho krampo no metumi atwa me ho ene nti sabio minim se enye nanso aya na me de ko me sha se yisu Hepa Plus Pavi Plasmos ene nyame adom ye programmer mitumi efa aerial view no na ese drone shot no watumi enya ne ye a ohia chemical bi a sabi ode kwa hemfi ho obi ho no mo se doc na maye kese abro so sabi o me yafunu kese na eye me sha se nom Hepa Plus Pavi Plasmos nyame adom ene me yafunu no atwe kama mi hia se me bobo niema miemia me yafunu wa bra me nam kuromu bia wa free enu ne ho adanse no ba na eba a doctor fo a nurse fo lawyer fo asofo presenters woni ye mason fo carpenter fo obia na dwuma ho asem hia no bia no Hepa Plus Pavi Plasmos o wa dance e odi na me de me personal line tudwa na obi a opese obisa doc me ba ebenom ne sei me nua bi sabi stroke ache no doc me makoma yare me diabetes doc me so me wofa asie bi o how we ni we no namu odware wi na ne ho ekeka no obi ti edwa no nani so ebribre no menom eduro ne sei me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia Hepa Plus no pay adanse be brave hoba me yemfa bi mraw na abrehosem ne se yare be bow ewo bi man so na unya obi a sabi obetena wo ho unya somfo na de be kwa akɔwie kra ne se yensan fa omra wonchi basa do no anu survive na se yare bon obi man so na ye de ne san baga na kakra bi ne nya omutididim mesre se me mane nkoya ansa Hepa Plus Pavi Plasmos number we for address faso yemfa bi mro fa ne sa wonyare o nom ema ho ayoden 0542 807 907 0542 807 907 nembom nyame ya wadom o Ghana heya dia na ese nyina yete Ghana ha eduro no ho nye den eduro no ne bo no nsesan ye 20 cedis no aye ton no ano
said na unim afie twa mu no saa ne te good enti ba bia wo bia say ni nsuo ana ne topaye Hepa Plus Pavi Plasmos no 20 cities miensa wonsa ebetumi aka bi good bibi kire wadwan betumi afrɛ me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 ana 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone 0542 807 907 na said ye edu brande bia ye no no ye kire kwan a nipa bi si aben sure se wantumi anya hwea ma ho na wotwe mu nyinaa no edu branda wa take super reflections na hwe se ma ben anas me ben ye eda ne dia ben ne ho dada na wu nipa no yare na mframam ebi ahinta last week na me ka me friend bi a sebe asemato no ne ma me also doc me ma me yade no ye call hospital say typhoid just like that too so typhoid dia say nka ono no Hepa Plus so mo man treatment after 3 days no so man treatment kama mo abafi ko fi e do 2 days no say say asan baby o de no call hospital on the 3rd day after say ya discharge no eno mo admit no bi o after some few days say say ya is stroke make us say your man poster 1 week ye be di no 13th ya so entie yare se ho na unfortunately nana ye ko hospital na focus ne wo disease causing na yine ho pathogenic diseases malaria na typhoid na infections be ni akore labs ya kwabro so a check vitals BP sugar levels no ebia na ye lipid profile bi di amount wako atra so an say ye hwe organs no obrabo na ho odin te say o kidneys a ho odin te say wakoma na ho odin te say na de ehu ne say de ekoso ni paduanim ama ababe wie say obrabo na ho odin beba fom no time na eguso koso ye ni mfidi check ye hunu eti se na me brabo na ho odin so nte ya ye beka se me okay obrabo ne ye pa enso that time ye ka kirem se me brabo ne ye no chemicals bia eno no ye mfa fidie ncheki accumulate bioaccumulation koso a enche eba bese brabo no enche bese mi kidney enche ebese makoma ntubo so na say oye ne checks crunch na bibia ye okay na ye de ne yesafi ne kidneys enu nti na ye sre Otec 1029 say wanya hwe through Otec FM no ye preventive medicine sure preventive health so there Hepa Plus Pavi Plasmos o de wonyare in fact o fa book and dictionary mu a yare anim na embom sa wo ho bekoso aye den no atena se as onipa no wo no family emfa Hepa Plus nyedru anopena me kan lawyer bia enu anwumro ne me di nkomo o se aduro na adwuma eye no e wo suru bebrese aduro ne bo wow because sebe na kuma yare a na atena ne so achi 2 weeks ago na down for doctor e can say pay attention to Hepa Plus Pavi Plasmos or shall say you see last week Friday you know said they ask me why am din there or person confirm no say ECG ne demand say na kuma no say they see fire dwuma no on fan compare previous report no na doctors we a miracle hey e duro nya me dia dom yen kwa do be ya ne say onso banum bi wa wo doubt me ma wa kwankyere we ya kwankyere e benada kwankyere o yo be ma fa kodunum etu adwunechi wanu mawiere ne yenhwe se eyensuo na menum yo se yetopa ye na memene yo o de fa kodunum etu akiri ne yenhwe ade okay se firi nyame nko ade ebegina sure last time abrante bi oni make so dog mi wo ho sa mi firi nyame pa ena na menum China dru ansa metumi agina so dog se mi gina kama what ya se so your ba sabi infections bi hunahuna ho ase sabi atenka kora no atia yira woni anigye mesrew Hepa Plus Pavi Plasmos fire wadru now the for atadwe etoto akiri yenhwe de betumi afiri mu aba
My numbers is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 Nana opanyin bi se opportunity no opon adanse bebre duro no de duro na yama no nyina no ade ba akum binti opese ode num ebetu num odbechia mensem 1-on-1 ose sebe ne osabi na kuma yare bi se de na ne ti etumi dwa no se yare ba de how bebre na ba ose o sha ase num Hepa Plus baby plus mo se o how ni nyina akọ na de ase aka na komenti a opese ode ne nsa beto mensayem no ene se sabi we will tiase we twa ticket ewo asafo ha so pese o konkran no wotena bus ni moye maso ye beko no anom so wadu yesi no ye fufu eto agu ayewa mu adi nkosua ni ade ahyehyehye mu kama di otumi ya ne se wabomodede ne nsa sim so be pagya ne nsa free eto ayewa ni no na no ntumi Ose wa ya nemfa the point kura no kofa China for so meboa no na duane no de ne nsasim no ode akona no oya ebasa so be we na ne nsa ho nyina ye ne ya because China ni no oboa no obumiam I love that na o sha ase so onum Hepa Plus o sa ade ba akon ma na ni giye ne se o twa ticket to asafo a watna ka mu atwa magye so akokonongo akwa dun kran obi asisi obisa driver and say ni yadu na yadu ekwan so aye de sei driver say be ya anka fame to aso fata krade what you say twam Cape Coast koduta krade no asa de mafa wase kropon asa be pie dun kwa na say oboase yemfa boase mra kumase me brasa fo ekwan so aye de dodo eduro no eboa onipadua no odi uchia so opportunity no the num atunumu watiase mema enigie no a ewo system nim no wo chefa ewom no emo sure because pressure ho sure ma Hepa Plus baby plasmos ne mo wo na ewo mu a atadwe bi fato to akiri kubensuo bi wanse fire wadwuma na dem nim se kubensuo ndia me mfa dia agro na enu a me fitani bi a obeboa me oye ya enam se krache na mama mre be na menye o si nana amamre bi ani ho de me pa ye Hepa Plus pavi plasmos wow na bi won butu ho na me yi bi na mde man se krache je waboa me o si wono so ani age na waboa me enu ha no o ekire ya yes enu ha no nti unya ne kwadunum bi ede to ekire last time na me ye program o nkoso Christian station na ye bie phone lines so for no o so ye farmer e ka ho na duro na boa na se ne ho na me ye ne yane problems are no na mu made ba ko a all can say onyai ehu adansi die da wow na host ni bizanse na papa aya wo de kwadu ya ye kan eto akira na so there be honestly on fa kwadu ni bi nto akire da na ade a ne wife de atadwe to akire ye nti ono so de atadwe to akire na o de to akire a chese ohunu nyame anim ese sofo no so asesa formula no ne wife de atadwe to akire na de ne wife ye no ono so atadwe bi nso wie na since then one ne wife nyina no mo de atadwe omo reto akiri system no pressure o mo as kan ye ko farmer ukobubu mabai ja no na we nya kashire bi amfa anto ase me be mia no sa na sis Ghana tie nyare wa mia yen enti pe Hepa Plus pavavi na plus ba bia ye to no bia ubenya bia no okay na nyame aduma ya wa de baby bi wo ha no sure sa ha de bia ha ne ye no yeah na de be ne say nipa ya de osayi sure ye wo shops ne dodo na omu ton 20 cedis obi mu kura ton less nti e bra so say
yɛbɔ saafo na ba so sure ti nyame aduma ya wada yɛbɛyɛ free advertisement wɔne a ɛtɔn nuo no at recommended prices no good nti wo a wotie no wo bɛfrɛ bebi a wonya no 20 cedis or less no na wakyerɛ na wasan bɛgye nuo no bi wo bɛ decide sɛ mepɛ capsules ana mepɛ nsuo nti nyame aduma ya wada de menka hwee powerful minya ba ya yɛbie phone lines na sɛ ebia me wɔ obuase me towo no wabɔ bibia toro no no wayɛ free advertisement no wow because wasom man Ghana ɛsɛ sie piano my number na onso waba abɛgye bi free me personal lines abetumi afrɛ me good na Hepa Plus Pavi Plasmos onso wanya bianom ana yɛdi ho nkɔmɔ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 ana 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi and Plasmos Monica Sado Medasi yes for Dr. Ebenezer Ajamai and we Ebenezer Hepa Plus Pavi Plasmos no papa no wabetu yenjidiem na me de ye me de eye papa ono ma ne boa ni nipadua na ho den na ade a na nanina se wo befo ka atwa tikiti afri asafo ne nsasimu a wotika anima ne asaka kire nse yaduntisi wati ase chese chana fo ne beboa no no ma bubu ne nsam wabra yafufuto ama no tesha wanum na di no wontumi eyo ya wononom Hepa Plus Pavi Plasmos no enei otumi ko woduru nkran kora o se da bi minsi no asa atwa ne ho a besibu ase wasa bekumase bio se metina mu a wate ase entina mu nso ede enti ba mei ese se won so ye ho aduro na wotumi tena bas ni mu che tena mu che na wo honto. If you don't get it, forget about it. Enti kwa baby ato aduro bia Hepa Plus no pay ubenya bi ato. Mo afidie ne na ha. Me de share ni twa me ho aba. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira, yes my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi
Twina memene. What be pianso free say require mu. Enu mienu enye na ewo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensian kwakwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nenso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama ukama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so what chere me Volta Drill Limited me problem na solve Adipawe ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV
TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances. Bia choose Simple Plus. Samikan, se Chrome had dear when he had the pahino. Semi mocha quaintem, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear. At the Shamai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. A fake Kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number near 0244 590374 and a 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me gime Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo moduma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches maako enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka ho jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyie na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato, such a Dumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private in Yina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanudia yadeba abaya juma efo omojo marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo mo hihye no ho pa. Ne me wo mo echi akwan we. Omo headquarters no wo Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asonase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edijai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ebusioni bibi na nsem wo de na nka kosia na disua nya crown na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma. Oh my god me bay or receipt brofo se akono ebi a obabi homa sua ekofon na opese osua homa ana okinkan hu na de yi a ni nyina aye frames bookshop and stationeries had books no chapo esansa hey ya ne headquarters no efrim motofo aso me kire crash ede kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma oba ni sua de na bibia antumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books, notebooks, pens and pencils, Natara, Bic and Darkus Brown, Afe Bibles, mathematical sets, poster colors, crayons, dictionaries. Nina Ebu Wahao, Omadiana Bra, Nahadi Oba, Wenibe Keke, Izan say, Omanbian Punto, Ejina Homesiaso, Upebia Tuabra, Yadema for 4 Aquadan Empo, or your Bonfo Kalata, Faobedoye, Nobe Bima, Frames Bookshop and Stationaries, Yaw Kumase, Asante Temuha, Anywhere Clinic, Abronsa and Roma Hill Asamana Mike, Odo Tobri Rural Bank at Chiwanumpe, Fresio, 055-8474-607. Frames, bookshop, and stationaries. Books in your headquarters. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yaba. Kaishanenso, say a nebna day, Yankopon ya domoa. Next week ya, ye simu, ye. Asante hima ne doti ye na sani etia no Otec FM ya fatu ya nhuso se emunioma nyina no ya de bebrɛw na ye yode saa no ekitafo a onomo boa ewo eyiro no se wo onomo ta yachi se ye mfa mremo eye Dapalon medicinals onom na ede Happy Man VS 60 ml liquid on diaba sa Happy Money eye memedro ya se wunya bia ebebo awpa odum wanso ne de entera 5 mixture no enso aba se wuyo bia typhoid ote yawo wabra wo dwonso ye funumu ene mfrema ginam wunya entera 5 no a eno nso bebo awo
baabi eton no bia no bewuram no akɔpɛ dapalong medicinals ne bi ɔno mo taa yɛkyi ɛwɔ santehima.ye coverage na yɛbɛyɛ ɛde ama atiefoɔ no dapalong for no number ne yɛ 0244 82 72 28 na one wɔnom abɔnkɔmɔ afei absolute in Italy ɔnom nso ɛtɔ nnuane mepaakyɛw sɛ wanya hɔhoɔ bi na wopɛ baabi ɛde na kutreat a baabi a wobɛnya special aduane ana okɔ corporate lunch wadwuma yɛfo no na woboaboa wɔnom ano ɛde wɔnom apie special event biara no ɛma uwe mfiri absolute in Italy ɛne aduane biara fa ne sɛ mo a yɛakyekyekye ne akokɔ nam fish nom ne tilapia nom ɛne french fries ne nyinaa no yɛwɔ bi udwumadie bi a wudie ne nso no to nsa frɛ yɛ ne a yɛbɛba bɛyɛ aduane no kama na yɛde ama tafo estate junction tepas yɛbɛn tafo melcom no wonya duru hɔ a absolute in Italy ɔne yɛn ɛbɛto kɛsɛ yɛyɛ delivery service small and large quantities ni nyinaa yɛde bɛbrɛ wo yɛ number yɛ 0242 905518 afei best brain publications limited saa bre ya yɛbie school no ɔnom ne de enwoma papa ya naka agiatum na ɔnom de aba awofo mo tɔ nkrata na enkwadaa no nkrata no mathematics science nom owaponom english no computing no ene asante twi de ye to de ama nkwadaa no ye ne ewo basic schools ahodo no woni ewo kg numeracy ni nyinaa no books ye de ma nkwadaa na sua de ne de mesrewo ye best brain publications limited de no ene se sa to kire se wonom na ahye da kekanim de abonim de so ena onom adwo wobɛgye sasifani mu nso a wobɛnya mathematics deɛ science deɛ career technology nso ni social studies nom religious and moral no deɛ yakeka bom no ni nyinaa no kwadaa no wonya de hyɛ aseɛ firi JHS1 no de kɔ form 3 no ni nyinaa no wobɛnya bi pankro no abed La Posada Hotel n'akyi ɛna wobɛhu wɔn enti wopɛ books deɛ a ɛyɛ best brain publications for ɛdeɛ ne sɛ sɛ wotɔ One number near 0507 200 200 and 0241 520 946. Winya fresa huma wiya best brains for no omonso ebejoso. Omo boye nyankopon ya adomo a santehima.ye ya de bebremo ewo afidie yi so. Wi traditional Dr. Dawood nso nyankopon enhyirawo no onye okese. Na wi se wutie me na se yade bi abekọ suabu na wo ye ho hwea enye ya fa ho bedom Dawood Herbal Hospital edro fi oye se wo ba ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no sa danu amu na Dr. Dawood ono nso edi de dwuma mene wo kasa yi se wo ye obi a awo ho aye wo den wo ye oba na bema wo nso aye mre wo de ne kura de awu enkase untumi nkiki wate ase wunya ne Dr. Dawood hia adekode a abeye si akwan ntima untumi nkiki no obeyi afiri hɔ am watumi akiki wate ase wo de ye sikire yade bi stroke bi aka ho atofom oye tatahwe ho me pa cha omo jabroso na hepatitis B enamu yade etete wa na prostate mu hawo no yade hawo de wo na animu o breje so krapa enkane Metro FM dynamo na one Dr. Dawood enso emrameshia ne number ne ye 0244886437 ena 0201 681717 unya fresa ahoma we ya doctor no ankasa beje so na one wakasa no akire nsemu nso de amawo da we me for simple plus phone and accessories enso de mawo adofo say ye ya me ne wo kasa de the trusted brand eba phone accessories mu a de sese wo de wani kire so eye simple plus for adofo onom na de chargers a eye kama we so phone se betumi agina yie pa na woni charger eye kama obuwa wo
oboa se wuni power bank a se nkane adumu a obeye mobo se ye ya ka se ni ate se ECG for cresen pre se yensa nto nkane amu enya sem ketua o se wo pe battery a ebetumi agina wo phone ne dia ma wo a me pa cho se wa anwene simple plus ho na akwadwena bolo we for die hu bia ebe hawo yeah enti se wo pe phone charger o pe power bank o pe battery sa eye papa choose simple plus die no se wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth headset cover iPod protector sa mesra oba simple plus phone and accessories sa aha na papa no ubenya bi wate braha aha ubetumi atubi akoton aha ubetumi atone nkronko adehyeman kumasi heya ye ne Dr. Caesar aso ye no edi animhwe se wo ba kajetia Dubai ugina getu nanimu a ne hwe animu pepe pabrosane ye wo ho no simple plus ewum brem betu bi koton ana betone nkronko fakodi udwuma onmo number ye 0244590374 ena 0241709636 arofo me kwa homane so na mene kwa blesi ama cover ene eko kasa cover maha hello maha cover pacho ha oho te say na me adom pacho be hu you okay ya de nyame ase ya frame na Krobea na ababa wa bi a ya frɛ no akuata wo manim ha unim akuata hello Badozi mesi unim awura bi a frɛ no akuata no number na foforo ni kaba mana wakasa but ni so number foforo asa ba bio number foforo na asa ba bio akuata ya ode cover akuata ya ba asa be kafra ani bia no nje ya mere na mana net na makona ga nti imprin na ufiri bugo so ota si form wa ko chiri azana ko ndu papa kulum isina ga nne na enim se sebe ona ka we mo kani an ka be wa la ko je list sen kam ne betra okay akuata se usuman bi a na wo munti oni wajai na woni wajai a twon ho a ontwon ho de edikan uhu se oni be ma bia namo a edane ntokwa se ye ya ye ka sei wabonidua se nya wo no obeware wa be ma bi obeware ni bia no edua ni nku no eno ye baako ne ba wabre ne ho a hwa kwada ya konwa edi atoto akoda ho nioma wa akoda yi wa be ka se woni ne koda de chia ne beba eno ano no na kwa akoma awofa se ye ya ye ka se wo pa akoda na enu nsu onya no ensem mienu eno ode aba yanim ha adan die na asie nti a abasa onya dai de se ka sa na fi kwesi ma ha mata o se die na odi nkan te o te die ba ko ni na mana friend different number bi aha me se dia maka ni se ye ya kire no o te die he ana wanti ni nyina ma ante shi ndi na so sa bi piti mame se dia o te hello me to nkan kasa waba akuata adua se emane mfa ba ma bia biu na se wono anware wa ense so wo ware ba ma fufuro bia da bi entisa net say o say entisa net say entino fada uti ngoma woni mi die obe di ka frame ma me ne di hu nkomo ada entina mpachu bema tie me akuata wo manim wo radio so e wo Otec FM ha enti ya frew o demu live e wo Otec FM ha wono wa be kire ni die mu di akire yen di odi nka frew fam ne de wadama production fo nkoma wono mu di nka ni udi ye no afei na abedru ya nim wo fidie isu a ye busa wo se asɛm no akuata e ka kire yen wo fidie isu no eye no kore be ma wabodua sese akuata anware wa ense so ware ba ma bia e woni wiaso wabose adua da na me pa chaw dadi mu jafra me ni ko di mo ana sabe ka afra na me ne tena me ni nyaaye na wo se wo ko ni papa kuru am ko je ni ne ba no aduma pie no papa kuru no ko pa aduma ye da ye ho aba na dis kana be soso na ya ko ye ne ho ade na ma bi ato yi na ni ye mo na wo se wo ko no
after the meditation be say as I came na last one at the end of the day na ne ba na ho so no the be man aka mu no am me se was abogo so won sa ga am say na se ho no na be chele state we dan am ne dem e we dan am ne dem na kwa me ni nyai hello na abo ni dua ba jozi na abo ni dua kama ode me dem am ni dua but kama ode be man ni be jira me nchen we di me matem ho se me kwasia be ne ma no am sa da ja so ko na be ma be kwasia be ya ko na be ma chidi ya na de ball no etino ezide ko ya se be ma na o ba o no de ba chere no ko bo na di mu jafra ana me mo so ni suma mi mi am ya boss na mu ko bo ni suma di mu jafra ana mi nya ke 2 pese kura bo no mi tu kwan na da me de mo no o so ni suna di mu jafra oni wu nua nso adi mu jafra life e3 ana waye ana mam su da bi se da mi so mi ya to bo oni na di mu jafra sesei oni wu nua di mu jafra sesei ani e bu ya fado mu di ye no ono a woni me ba wo gina ho ti busan o di maka aha wona me busa wo oni na di mu jafra sesei so o matwitwa o mo ho di o mo moja akeka o mo moja na sesei aka o mo fun pam se o mo ya o mo fun woni ni bi na me yapani ana o ba mama na ba kire me na so no onu no sa di na chiko sa akwa aboso o be ku bi akwa aboso ana o ku bi employee o de ko ya so no o sin na ku yi after that wa sin ni na wa sa ba o mi na ko be o me 24 25 22 years e ko kra onu me ni no no so di sa di udi ana ala ma du kuma de na tisi ye ana o kan ye ana se na ho kire no ile no mistake bema enti ensuo dodo se na ade ball ga ni dua ensuo dodo na de ball me se me nsa na so no se da do de me nsa no se me frɛ o frɛ ensuo me nsa na ade ball no na won so se ye say 3 okay eba na won na wo na akwala ne we akwala de se beginning no me so wo banko ada na waje na free ma me nsem de ne ko banko de se ma na kasa na se beginning no se ka fa ani dia no so me bi dia na wo ni wo se wo no se be ni bi dia e bi tu ni no o ba no se bi se o de akwala ma na se no se free na se na wa na free du e ko free ko na free du ri sa bi me ni ka fada sabi ane bi ane bi na udi ma ta udi petisa ya di bi e no sabi na fu papa da ana nye akura na wono ne ba o ne ba na kwa ne batani na bi ba ma na ga mu mo e no sabi ka fra ni so legi ni mo da bi umi chote so zela sia dia ni mo ndu akana ma de dia akana mu bom se di ji se ni pesena da ni na siwo se ba ya obeti akwasha akura de bi o to bi na wale komano afanda ho bakana me fane mano on fane mano dinti ameka sare se ni fane se akura na ono ko ba le nche no kura tu de me me se no no odi mi se no ani wani ni o de la ko galam se na so ono mo ba tira bi jasi asia ono bo so tu no ono na ma o gele bela no ko bi ja akura no o hefa na mo se akura ko fa ni bi ko pa ni so o hefa kwabna sia mei kwabna siama akwada ya waje na free akuata ahoyi one ne ba no owo mfie sei oni ko busa me say ya se na wonya 4 years na sana de ka se akwada nya 4 years na wo waje na wo papa one na antena waje na free ma me nso nchen ada na ne wo de ne komu obi se wo ne ntena de ada na ne komu obi juma na minya esi da dia me na akwada tena me ba ha me ya me ko o ya da ya na uko me say me afa na ti ba dia me wono ba me nya juma ala me ba ha se ni ma ba ya juma na da yi ala ko ya juma dia ka ba na ti enti botaye ben pa enti na akwada mfie nan akwada ketekete na ukọ gini free ne maame ho se wo da ne betena adai okay me say
deɛ pa na asi wo botaye pa de sɛ nti akwada ketwa emfie ndan na wo bɛma ɛna wo kɔte na firi maame ne nkyɛn sɛ wo ne bɛtena ɛdeɛ na asi so anto de ta sɛ ni bia ha me na so ni bisa le sɛ na ti akwa na wo ntin aha ɛno na me busa wo no sɛ wo na oni mu mfie a wo kɔte no enti wo wote no deɛ nti na akwada ketekete na wo kɔte na firi maame nkyɛn saa adai Sọ̀rọ̀ lọ tààtọ̀, wọ́n mú ní sẹ́ ọba ọ̀nà sẹ́mi káfíra, ọba apá ọ̀ blẹ́fọ̀ pa. Níbi ní ẹ̀rọ bí mo ní ju wọ́n ní pa bàbí dìpsà. Àìkọ́mọ́ wọ́. Okay, efi ada no, yɛbɛhwɛ w'anim, ate, gye, ka kyerɛ no. Efi ada no yɛbɛhwɛ n'anim, krakye sɛnea ɔka sɛ yi. Nsɛm wɔ hɔ, nsɛm wɔ hɔ, etiefo, ɛden o, ɛden. Awura, wo kɔtena saa afijase adansu agya hɔ no ɛmɛma dodoɔ sɛ na afa wa owura yinim me pacho asam wo ka no asam na mebusa wo nya de wo ka me se wo kɔkɔtena adansu agya afijase adansu agya hɔ no ɛmɛma dodoɔ sɛ na afa wa bɛma na onim mɛma no nyame ka so wo akwa aboso dodoɔ sɛ me pacho mienu mene ni gyaye nipa mienu ana ma afom onka sɛ oni ni gyaye yi wo so wote wo no onu ani nua kura afa me pacho asema me kan se akura no wo ka se ye ni nua no enye ni nua da e wo nyame anim esan sa akura me won number me ni credit on me phone so nka mafre no am wati asem na akura ni nua ne we he enye ni nua ni akura no boy ni wa fijase enye ni nua no na wo ye de hu se enye ni nua me pacho me be kirem kakra boy no wo de wo nkire mu de me me pacho enye tin me se dabi ni nkyire mu no mempe me se boy ni se ono na ti efira fijase ho wo ye mfantini ono na efira fijase wo se eye ni nua nti wo ye de na hu se enye ni nua ana me se enye ni nua no kire se boy no wo fi wo ye boy ni ye de boy ni ye oyuko mo so mo oyuko abusia wo fi ayi ye kan se ekuro wei bome ana boy no nso so one ne maame mo fi pachi papa omo ya abusia eye ti se omo ina na betan bro no so na omo ahu omo ho ache na maame ne papa no afọ omo ti se anuanom enye ni nuane boy no enti sa boy na fawo enti sa boy no na boy baby o boy na oka no se di asuni na oka no ona me ni jaya boy ni jaya me ko fa na ema ono no ye kan se ewiase no eno na wo boy ni dua enti wo boy ni dua no na me ye den me jai na mbebe fa dia wo si enye ni nua no ono nso si enye ni nua no oni na di mojafra papa asem mi ni akura ni ndi mojafra se si asem wo ye omo ka no te se mi hu adekodi a brone nso fo eje firi mo asiama no oni na di mojafra papa mi ni ndi mojafra se si asem no ko ba bi o se mi ni na di mojafra papa wo de tie mi asem no se ye mojafra wo behu asem ni na ne se mensa bebu ye na me de ko papa bi ho na ofrem se memna na me meje aduro nkyire mensa no na papa ne kire ma ade se ebo anadwo 12 a me fa nkonso bi wo ho na me nkoya ade no na sa me koya esan se case na aba na ya bu agu me so no asem ne nti sa esan se me ni obi nti na abu case na agu me so nti no asem no etu betwa na me ka cho se kokko gya me na wo kogya me na me koya na nipa ne kire me wo kodu nsuo mu ho no na wo ka se woni ma de kudie nti a wo kofo oba wo ma me mpene so na ho no oba ne ntena ana me ka jan se na wo kofo oba no mpene so ho no ma me ntena wo ma me no no so wo de ne ho no so wo mpene na no oba ntena nti me de ti ayete no wo ma me mpene so nti me de me ne obejai nti se sa de a me no me ko me kurom a me no ni asembia mpre na me no obetwe ene ye gyaye ana wo se wo maame nipa bia lotu awale aso wo so maame no ye nti se wo maame no ye wo de a wo de ne mabosom ne se so na to awale aso dia omo no akọbọ ne maame dua wo nsuo ni wo nsuo ma asem wo ye oka no enya o maame e wo brone no so papa no kra ya mianim sa meka se me ni ablante edi mojafra na me twanto wo ya mianim sa ablante ye ho se kwan ode me be efa so wo kro no so ade ya me nko a na ebedi ma asama ma me awura tie me maame ntuufo bi opa bemfa wadi mfie say wadi say mewura ata papa me 29 oti hwei unsa ma wadwene mu mia
yɛka so obi adwene mu amia wote ase mia wadwene mu sɛ wa mia mu a ata meka bibia ɛnneɔma a wankasa ebesisi a na ɛbɛtoto no wo mpɛ mia wadwene mu wate mia mu kyerɛ sɛ deɛ wo kan baabi efiri ni baabi ɛba no Papa me ne nyehwe mate wase o mate wase nyemo jafra ho asɛm ne yɛ ka o ɛnyɛ tie me awura tie me nyemo jafra ho asɛm ne yɛ ka o krache no one nnɛteɛ sɛ mo gyae anamu nyaaye de mo amum yenu ana munim ɔno se ɔne unyaaye ɛno akɔfa ne nua awe ɛno akɔfa obi afiri di aso awe hwɛ de mpɛsam ka kyerɛ ne sɛ awura bi stable tena faako papa na se ade o ke me nyaaye bro no so me wa dansefo e wa asɛm wei hu boy no wase wa ye na adu sɛ no wo sɛ me kyerɛ amanfo wɔ kuro no so me tu asɛm wo ka ba ko kura ni hu a ɛwɔ muo sɛ ɔno ne ka sɛ ɛden ya mene ne de mene wa gyayi na makɔ han me dan yo e ma wo nso so wuti wo baabi e ba ne sɛ na ɛden ya wo me ne wo dem wahu sɛsi ɔka asɛm ɔsɛ mene na agi mojafra papa mene wo ni mojafra boy ya wo kan mene ni mojafra ana ne ɔwɔ di aso ya wo kan me wa ne number mene credit nka papa nka my friend watiafu anim e ma mo ate asɛm a boy ne bɛka mene ni mojafra by boy ne cross ne ɔma bebre e de tuma bla bo so sɛ de bɛ ya kyɛso ɔsɛ me ɔno mo adi kaka kyɛm sɛ ɔbɛsɛ me sɛ de bɛ ya me no me ya sa me by me ni ahotoda nti asɛm ɔkan papa ente sa mate medase ma bedwafo bɛbɛm krache no jataba ahyɛ ne sɛ efiada ehia no ofia ha sɛbe uni ho kwan sɛ wo ne ɔbaa teɛ ɛna ɔse wɔ ne wagyae na bɛbɔ ne dua ɔso nsuo sɛ na ɔde bɔ dua nsuo ne papa nsuo ne dɔɔso onkae nsuo ne different otumi frɛ akumawu inspector otumi frɛ yɛmo se nsuo bi da sɛ me kura me nim ne din ɔmo se nsuo bi da akuroma asɛ me nim de we ya frɛ nsuo no wa frɛ nsuo akodua nsuo different nsuo bɛti din bia la obi bɛka sɛ nsuo ne ye bia na wɔ so ɔde bɔ medua nti adua na nyɛ baako pɛ akurom wɔfo bia nim kwan abɔye ne de me fa so okay enti wahyɛ no sɛ efiada yehia no ofia ha ɔbɛ bɛboa no wa ma enim de ɛbɛyɔ na sɛbɛsɛbi ɔba ɔpɛ mɛma koraa na so ɔse wagya wa anya ɔho na nka atɔwɔ adenti na ne wo sɔre a wɔburu ne nua baba ya me wo nkasa yemu ne sɛ ne me tie wo nti ɛna me tu saafo no woyɛ me nua kuma woyɛ ketekete sɛbe miam adwene no miam kakra kɔse sɛ yɛ a yɛ ka sɛ wonyini nkɔ wachi o okɔ wadim ɛnyɛ owura ne kora de ho sɛ wabobuchi a yɛ ka so ɔba abobuchi a ɔba ɔne mɛma miɛnsa different wabɔ obi nso tumi obi fa mɛma miɛnsa ɛne ne wo na ebi a ɔfa awan bɛɛma ne wui ɔfa 2 bɛɛma ne wui ɔfa 3 bɛɛma ne wui a saa ba de yɛnwa no ɛnka no obi yɛ saa anatu obi saa yɛ wani a ya ne yɛde hwɛ saa nipa no enti saa neteɛ sɛ wobɛfa baako mienu miɛnsa na ne nyinaa bi a yawo mu bia anwaawa a wanhwɛ yɛ nipa wɔ ani a wɔde bɛhwɛ wo ebi ato enti sesei no ɛsɛ sɛ wo mia dwen mu tena wo ho so me de mia no menka sɛ yi ano ma mi mfa mafutuo kura ma mi mfa ma de ma fa mafutuo awura keep quiet o papa nya wo hwe keep quiet tie me o papa nya wo hwe keep quiet o papa nya wo hwe misi mia wadwene nimu awia ifeto homeopathic clinic for nyankopon hyira bo nyam kese oba ahenema Krobea ono ba Jomas company no 18 mu junction ne so ubehu yan
onom na di mfidi pa free India abagana ha na adwuma wonom de hwo nyasam ketwa onfiti preko pa mfaduro nkanipa oye hwehwemu ansa na odi aduraka wona physiotherapy akuponcha ne massage kwa so yaw bia wo nipadua ne namu no ebe free hwafi ama ho ato stroke yade be dwane wabra waba fit homeopathic clinic sebe waye mrempam ana nipadua mu yaw enamu yade na sebe wakote wanya ani ho hawo all sebi na hawo bra fagidie bra tugidia na mo na bra fit homeopathic clinic na abenyu ahoto your number dey 0244 583859 and 0275 969414 and na kwadwo Royal Enterprise oba Asante mayimu a enyansam ketua o onom na de reko heba mixture no ukurase ni na duro no onom na de aba na se duro na so wo sisi yade brafo bi pa wunya bi no mo ebeboa o unipadua no nioma nkoye o mensese kura atwa koko ni pressure ni infections adokro wuntiri mu twetwe na ba ma waye mmere wo de ekopere ko heba mixture ukurase ni na duro ni bi na wono nom a onuada sani ebeboa o okwa ejeso a aponchi achi enchen hwa maami bi wo ho oton bi ubenya bi ato okwa promise eba oyerepa FM premises ni mu abenya bi posa keba umrum oba Otec fi ahwehwe agya ako a ubenya bi frekwadwo reko ba bi oton no bi akwa abenya bi the number ne 0244 47 0067 0244 47 0067 and now we are mene wo kase ya Bolivia Enterprise ukumazi sofolayo alignment ho onmo ne multi home no eni di animhwe na uyo obi a yade bia kan na agye ho enye a future life smart food eye aduane a ahodinuru ahyemu matontwom eno no onmo de san yade o aduane a ahodinuru na yade adwo eno onmo de san yade vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edun kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ewomu enti wode bra be kire yade ye hawo mu na ye ma waduane ye yaduru na di na honto your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and Asasu Herbal Center kubi herbal powder no oniada senia wutiemie se wunya kubi herbal powder ibi da bia me ka kire wo se wo de sagunsuo hiem de no kanum ubetumi anom ana se sagu kubensuom wo sagu mu a kanum ubetumi anom onom a ba mei ubegina de kokokura wudie no sakubi herbal powder ni bigum na de kanum na de nom hwe kwabra ne wei eye ma ba madru power eye ba madru I'm telling you so we ye ba mana sabre ya ye ka say hwi bodwe kobokoto enkoyie wuhia kubi herbal powder ibi yeah wunya kubi herbal powder ndi akwabra ne entini no eno ne pagya ma moja ni dia frusa ni ye ma utumi je wo di wo mpem se be ma wo na me ka se nioma bi aye yesi akwan ama moja ni ntumi flow ye wo de pe kubi herbal powder bi so wo de also be ma no sebe omma wache a kubi bamu a obemma wache wati ase sebe ema wo yire nkamfo wo a se kubi bamu a oba no obe kamfo se ye ya me ne wo ka sei ohwehwe jataba ewo Asem Beba Dabi ya ubenya kubi herbal powder ni bi ubenya bi na wunya bi so na so de adwuma I'm telling you what's up we have very fine we have very fine the amount efre Asasu Herbal Center your number ni bibia ni a wo de efre ye 0243 50 5775 and 0241 16 6602 onomonso Asasu Herbal Center no se yade bi te se sichire yade onomo ye tatahwe wo ho owonaduru enamu yade waye mre wo mpem wanya kidney ho hawo sebe prostate no ayekese unya frɛ Asasu Herbal Center wawie tafo ma 4 station nachi omo wo ho 0243 50 5775
your number. And a very happy birthday and come out. We did the Akosia Pokia Boating, second year science students. Yaw Asante girls, SHS. We baby last. And Eja boat, Misty boat, Nebano, and you are with that. Na we just say ene osire Nyankopon ni nhira Nyankopon na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan sa akwada enkan odo happy birthday to you baby last, God bless you. And Nyankopon nhira wa wonsu wutie na sese ye ya amene wo kase na na bi waba bedu na na akwaba ya nua good. Opanyini na de na bigo heba mixture ene na bigo heba capsules odiaba ene nana yenya wi kanui hu asem kire yen yo nana Krobea beda wase na machia ono wapamfo na tiefo so mechia mo kwaso nkoso onyame nhira obi bia odina video tu a etie nsema ye titisi na da bia me kam se yade de obi nim ba bi ohia yade efa yade wo kwam saa pepepe netie ya wo obi ne yade nka no nti yade de ye fa no kwam enam yade obi ko fa no abra onfa oba na onfa be mada otiminya enam yade nye se adwamamonko ene de ba nti obi honest wonya gonoru ana se seferisa enye se wakoba adwaman ya timi de wo seferisa timi de wo obi timi de oba obi otimi de wo ni manyina na nkola ni nyina obi abusuo bi ha omu nyina be dware awie no ho etete wo mo ana se nsuo begu wo mo no no mo tete wo mo ni nyina ya infection ya ye ka ho asem yi bia tene na bi aduro na ya bodin se na bi no wo de se wo tie mi bet ya wabi no mo tie ya wo num bi no so adanse ya wo mu di no wankasa ko num bi na so di bi wankasa ko num bi na so di bi ye kan se ya obi nim se ye tu futu gungrofo ani ya te abre ya no aduro asmasi de de board de che we kra ya koto ya hu hwe da bi da enya duro no board de nko na sa ya de aduro bo ha ne bo nya den eso numa emu ya resasne de oto ne mpempem tina na bi no ayetopa ye ni nsuo aduro etu enam yade ase etu enam yade ase enam yade bia ye bodin se anyipa da se ne nya no onuma wetu ase yade aduro nsuo no enom topa ye no anopa mienu anyumre mienu anopa mienu anyumre mienu anopa mienu ono ho kani anase wono obi ani di mpam gro so ye wo mpra so ye wukuru so ye wo yire mu mienu na mo benum sa aduru yi na wankasa no madu na wo say yes adupa ho na mo munyanya wo yade anu aduru unya no madu we bia obeka se unya wo yade anu aduru na bi me de me number no to mframam wo de fa number no me number no 0549 99 9253 0549 99 9253 oba na be ma ya infection hawo akola bi ho a opose nani saa ma me ne papa na di infection na wo no oba bi wo nyima white be han saa so owu akola na wo de yade na ma akola no timi so sa akola bi ti saa ubobo modin wo pa duro ni bi na de amano wo di akola wo yi baako na wo hwie nsuo ni kakra na de topa na fra na de amana no pa ni anwumre infection nani ya ye kokko apuru nsuo ni nyina bi firi ni so oba udware wi na be ma udware wi a ho keka wo oba pampan aba wase ko aye kese be ma no hia wuni atenka tie me be ma ya infection ma wo be ma o me ma se ma sei udu ujese wonu wo yire wonu ni di agro wo mpam akora na ho sa no eye haw e ma ne page na gene sa ko hwehwe ne na bi ni bi ne fa nsuo no nom to paye ne mienu anopa mienu onwumre wankasa ubu say yes aduro e wo ho be ma wo dwunso be mo hyehyew o prostate e ho abachem anaze ho atechema hwehwe bi wate no wankasa no aduro no obi ba dwunso anaju da suo mu saa won kana ni mu so wo foro ba sese wo konkran ya gise dobo wo mu nyina na enya kasakasa yakoba akumienu wo se driver medwunso yakoba akumienu yes driver mesraw o hawe bi te so a hwehwe da bi go heba mixture no e bi akira kwae ne nonom ne saa o hawe nyina emfiri so e ma o hawe ntina wo so da bida o ba ya bema artist ka kware wo
wo bo den a wati sika ko wa no ko bie so no bie so na aduane na nyinya so obesi de wetimi aye ne yi ti se onum na nabi ni bi okodidi abonten a waka me se okodidi abonten waka obi num na nabi ni bi de se onu kunu kosia maame obodu dua se be ma no nko obekọ ameduane kunu timisirawo mente ho de bo kura boso nene ye wo hwimbre entrawo mo bi hwim kunu abra na nabi yi bi ho timisirawo utie mi a hwehwe na nabi go heba meksha aduro no ebusu wo dwaso ewo dwaso baby kakra ye minini me ba video so na me atoto enframam ebia na baby amekeka kakra na bi ben no tutumi kan wa kwa kono bi onu aduro ni bia obeto mebo wankasa obeto mebo obi a infection ma ni kotodwe ni sisi na chika se wo bubu agu ho ontimi nante opa ye nto nchia da koma na aduro ni bi na hwade da bia na me kamese mo amotie mi na mo no aduro no so no ba kwa na mienu de se o yade na no abrase ankase yade na se etu da bi aduro no ya no kwa chiri infection ye mfa na wotwe na wotwe mienu ntu infection ase yade bosumi ba ko bosumi mienu miensa da de atu yade na se ejobo wa ni krodwuna onimse ewu da bi no mbi ka ho no mbi aduro no obetima anom no nkwa na nyina enye ohwe obi wo fe bi na bi me ho atome manu maduro no se de my free na mom no bosumi bia me de ba ko pamanum so ti ase wo de bosumi bia de ba ko prapra chiri oba wontimi munsa oba wo mense se ntimi ma wo bu nsa wa ya se ye wo ya obi wo so wo bu nsa wie no asebo na chiri de pampan bia na se nsuo bi kuno ni nyina ye wo hawo unyinsen na asei o pe ba na papa maame tutumrika be ma hu nsuo asei ya no maduro ni bi wate obema mu ensuo no ebepi aye pika se emore empampa no wankasa bo se yes enche ne wafaba tina na bi mede me mframa no I can say mede me number no to mframa mu na tiefo mo mfa number no de hu yeye me number de ototwena wa ha ho me number no aye 0549 99 92 53 0549 99 9253 baby bebre ya make say ndo no minim se bi wo no me de honum ebetoto mframam se ho baby ben wa tutumrika kwa hwe bi akira kwa wate ukọ PFA or Tafuni Road baby etundro no PFA Tafuni Road ukọ ho a obodin se open na bi ubenya bi apidank heba omrom ukọ ho a benya bi Misty heba omrom ukọ ho a obenya bi Korenak wo Asham Main Street ukọ ho a obenya bi Dani heba ukọ ho a ndo bi wo ho Hap May wo Wasafu Leba ho ukọ ho a bi wo ho Fred Mens keo ukọ ho a bodin se open na bi bekwai ukọ fojo ho a fojo heba obe police station ukọ ho a oso open na bi ebi wo ho Bogoso ukọ unique heba ubenya bi wo ho entonso aboa so simple pharmacy nzonko ho ukọ ho a bi wo ho adumfo nko promise heba wo repa FM omo ayi ho a ukọ ho a na bi ndo no bi wo ho Kase ukọ Great Amsap opposite Samsung office ukọ ho a bi wo ho nom entonso White House another China House ukọ ho ndo bi wo ho Brema UGC Asabre Junction ebi wo ho Kwada so Pokan Junction ebi wo ho Abuakwa Osis ebi wo ho Abuakwa Pure Leaf Heba omso obi Arms Heba wa Abrepo Junction traffic light na sibabi asantase patase taxi ni lodu no ehwa na Arms wo Top Amazing wo waterfall methodist asonda na nchen hwa ukọ hwa ebi wo ho ejoso ampa ba me come for your healing heba won so wo ho kọ hwa benya bi Goi filling station wo Macro Junction no adusa ho mami adusa wo Goi filling station wo adusa heba clinic wo ukọ hwa ebi wo ho Sofo Life alternative heba wo bi Swami Casablanca Pharmacy Konom Big Brother Tech Junction Juruponia Pharmacy le kwana no ho na nakuya ton screw bags ho anaza Juruponia nchen ho KK KK Pharmacy ho so ko hwa ebi ho wode no kwada so ahimfie no opposite wa pharmacy kese de ho no ho so ko hwa na bi aduro no bi ho apiadu ukosombo heba ore community center no edi hwanimu ho so ko hwa ebi ho ena aboabo station aboabo station 31st market hwa adana yesini hwehwe no na chi ho ubusa se gramatu ho so ko hwa ubenya bi ho atonsu Monaco Junction KNG heba aboabo number 2 Tofik Masalachi ahojo
Kumasi FM ni Adeshi FM hot so ko ho bi ho korongofo uko living home or police station echi ho obu ho oboase uko smart heba ubenya bi kodie uko imboost heba ubenya bi good enuro no abusu ba bi bebre se infection hawa infection mo woni so yokusukusukusu numbi woni so bete wan oba pampa bone ya je ahimfie numbi na bi me number me sanfa ma na me bomma me bio me number is 0549 99 92 53 0549 99 92 53 That's it for us. Yes, that's good. Out of 4 nana B and the din nana B go heba mixture. Nana B go heba capsules. Wabeka ho se bachire ye no. De aka yi wanamoni a ubetu onne nana B ebe bon komo ade bi a wonte ase bia no ubenya abotre no anya adaje na wachire chirem awiei e de amawo se be ya bibia beti ase. Memma enemu yade ehunehuna wabra ensuo ne topa yei betumi adi wakegere mu ena awie nyankopon hira no awie ise Chedumase Rural Bank PLC fo nso nyankopon hira mo ene sabre ya amene wo kasei akwanya no aba amawo sa woni se Chedumase Rural Bank PLC enso ebedi ahia kire se sikakura bia we ba ye no achepa sa wo de wo hobone nso a ade nyina bedi aboa na awie yi ubetumi abie current account ordinary current account wa ubetumi abie corporate current account and no COT ubetumi abie savings account susu account me bada achi account no peskagu akwada ne ho owie suku no obeto aso adwuma no obesuo ebebo akwada no fixed deposit interest rate ni very competitive money transfers ahodo ni nyina ye bi so ya abe adwuma ye ni ana ankra adwuma ye ni a bosia bi a wuhia bia no se Chedumase Rural Bank be ma bi monka muhumom na mmagi group loans akuafo momra ye mom bosia ma momfa ntre mu nnwuma mu wo ya abe adwuma ye ni salary fa controller nko ade a ye wo smart loan eno na ho kire bi aba twitwa ho ntentem smart loan no na beboa ye wo de ye yie bosia ena wudwumadie bi a wudie na abon so wunya sika bi amfa nye no wo ba se Chedumase Rural Bank ne be ye nhye ya ye beba obesia na ade akodi wate ye shells no ba ko 10 pesos to 300 cedis iko wawie tododo odi owo sika dodo afa tododo afena no chia ubenya wonfa so bebre se Chedumase branch no eben edwa no ewo se Chedumase krom edwura branch ne ben GPLTU dan no Kenya ase Kumase ya oba abrosanse ho a station ho a Kenya ase ya school no ye ben no ena aba anwaga Kumase ha ye wo je ne dwom ho abo post office no na chini yewo asanwase kwan yi so tafo ye ben club 600 ana mo fretro school no ena bompata mekire adum nso ye wo boss fm achi ho ye wo mobilization centers mienza enyirasu chechire ena adidwan bibini na apesa oni se Chedumase focasa ye number ne ye 050 168 2737 afi 050 161 7924 offers our number we are ya beje so ya ne mo bekasa de wonti ase ne ye bekire mu nso de amamo ene Osipes Enterprise for yankopon hira mo no onyam kese mesrawo se o perfumes ene slippers se ma ne mema de a akwanya no aba ma one fa ho dom Osipes Enterprise ye ne ema perfumes bi te se Asad ye ma Polo ye ma Club de Nuit ye ma Metlot ene perfumes awa wunim de wunim nyina na pesa oto opesa ohuye hwam no eye Osipes for ye guy I tell you perfume bi a wuhia bi abenya bia ena slippers nso bi te se Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Versace ene other brands ahodo intimesrel se wo pe classic one slippers tija so yo ba na bema ebo ne nso da form ye nuoma ebetumi abetu bi akoton ubetumi abeton nkronko de akwa akodi udwuma me pa cha Kumase he ya kejetie Dubai market no police station na wo kejetie Dubai ho no ne nchen
ɛna Osipes Enterprise yɛwɔ yɛ number ɛyɛ 0249 238370 ɛna 0502 520624 awia digital heba nso ɛyɛ asoyɛ a ɔnom de grow fine aduro no aba edwa so na grow fine aduro American onua so onya bi na wonom a ebema wanyini yie it makes you grow fine adeɛ baako a ma discover wo grow fine hunie sɛ woyɛ panyini na de wa hu sɛ menyini manim ne twontwom a mesrɛw ha ho nkɔtotɔtɔ ne yoma bia nonom grow fine wawie wa wanum ato a wuntumi ne di dura na dua wuntumi na onsa na onan ya utitriti obesore no wo ye waye weak ma mo amunsabu omu nye no me pa chew mononum grow fine na aduro wi eye pa ba bi eto no bi akwa abenya bi obo Otec FM akra no a obenya bi ato ye number ye 0244 59 65 32 0244 59 6532 grow fine herbal tonic aduro ne ye enti so onya bi nom ya pebi na nom na wiei opanyini bi ede enkra bi ama me wa ha o se nana ya Krobea Asante busa awura ma me se obetumi ahwe me old lady ama me a ye wo bo hyen so we interest ya kamia meba Otec FM honam ne na behia finalize bibia chia no abedwafo nyina ama me yo yate ye bebusa na ma oba de ne eja kwa me mamo tutu na krache no efiada jataba to nsa frɛ si ehia no ha na wo ye oba na be ma obubonua de oye red flag emfa bi be ma obubonua be ma obodua ye dei be ma obodua ye dei oso odi nua nsuo miensa na abo ge yin se nsu dodo odi abo kra de ono ankasa kra no wonkai na de ono ye wo ne ma one na wo ze makọ ne papa ho na ukwaje list na ukwaje o ye ne ho ade hwe de o san ka me se gan ne se okọ no akọ ye adwuma no apeska ni bi de aba be soso nam de akọ wani kra angu efiada ye be hia no abekire odu abona se yie obo ade agra eduaba nkasa de enye da bia ye tran fidie so ye ka kedua kra ye hu ye nke ebo nani bre nka obi di asem bi to so bibisa na nka ja wo di assign wo ho ne ehun ze wotiri mu pefe na sebe se be oba ka se be ma ye sebe kwase anti se me ye kwase ade a na be ma bi a wo be ko ne nchen na de be ensam ngonwan akura ye se wo ma wade na gu nka enche we kura no still ka enche nka ba ko be wu ma ye de ba ko adase ewodu abode enum be ma ne begina sesi ana abusa ni nipa dodo a enua ensuo dodo a wode abodu a ontime mu bodin o se ga ne se 8 ono so se 3 hey ya bo wa boy no se 3 ene wono se wono a wa bodo no se 8 wo kan de aye dai kan wo de o se wiase wo se ekoba ne se ne se nipa mienu se hia nyame amma kwa mu ntemu a se no mkunku wo mo no we mo amfa duabo amfa duabo ena nka ye se kan ni aba ni agyan ni etu a ka de be kina nka ba kun akum ba akoda wo hwe wo mo nsem wo mo keken be ma akokwan so aba wato friday aba ye ni a wo se wo ye wo se na mkwa de mwanwa won tanto se wo de bedede wo de wo ba afofro be chance ye wa be we no no obefa awura yi ntuma wono de kikire ne ho de akose fom ede oba akoto so wa lock gate nyina achi o ndi se jato dem ho kra no anko ne ba no ko mbe hye oji na ni wie no amie nyame na bo aye se ge na de achi ne bo ofu no okeka se wasisime woni ma da wantua ena ma awura ko bi empuma hunu se de ekoso wono no awura ni so aye mi bidia menso so meye obi edu otukwa akonya be ma wo ho watimenya akokoduro de be ma ni firi kwa so aba edi na be chie ni wura ni se papa de odi ye menso be kaze be ye obi dia fe na time na so menso be die nie me be ye obi ewura de o modu ano be ye ode ewura de di bo be ni me kan wo nine
se mesme yo bi ndiampa menya se meye na wan hu na enya wo ya intimate ne be kira wo se afedi mesme ba be ye bi awura ho se akoba ni se ya na eyensem bebre omo mienu nyina no omadwen wo fom ewo se eyesa awade na gu wo se omo omadwen no enyini godi omo ye ne de owuo ne tetara hama so a etwan wo mo so yo be fa akwada yi de ne ko ze we ne bapan ni na ne ba bi ne ba otoso mienu ni namba bi ketwa nsu ni namba bi aden na wo se e basa abayi wa kama enti etwan be ma no oba fiada no ya beto aso afiri ho aja kwa me na me da se na aware o ya ware o adwene mu domu enye nyinimu enye mfie mu oso akoje list ewra ya mpa so akoje list me pa cho we so papa born e bo say ya ko ya no na papa ka che ne say ya mamle mu no onye me ho ade one ma wo no ewedi kan ede mpata sika 20 million ede aba ansa efiri hode ko no ene nkontanse kan na ade nyina no eno susu 20 million na esi 40 million bede na wako ena na meka no aware no adwuna mu api anya nyini mu nyamfie mu nti we betime anya be 16 years na ware kama fa obi adi be 70 years da bia be na ntokwa ya tuna abo so na awura yi won na meka se nhwe ntafo na yemfumu a anya tewia ntafo me ko wo we de fumi mu na tewia no so mema miensa eno bia eno wo baako na first one buy no wo de na wajimi second one so buy no so eno so saa third one say aba on fon tuufo shablan tie di hoki kan yo say me ne wadi mudafra ben abaya ma abrante ne hu say odon dodo odon pa okoye galamse san de be o se me kasa be boni dimbo ni na me bua wanya di for sabe oye odene ho bo na obo autobus obo pampan na wayi obo ti abo na bada body no he obo pampan na wayi no de ko sie wiem obo pampan na wayi do de ko sie wiem wo ba ebu ni kwasia na hwe ja asem yoka e dan ne me ni dem ba obo so na handan no na wo bu kofu ho oba na natisika handan yo o ko to se be ma foforo de dem a se dan am ni dem wo dan we na de wo dan we your friends Asiama when you Asiama ba kono we so fulu Asiama we twa blocks na wo be jina wo timanya gas te kasa ai oba we de mabonu dia miensa nti on fere asantimam na oti o e bi on say mabonu dia miensa na fia da wo be nti bi de na meka bebre mate oba ye be hu ba bia de asem de beto ewra kwamna Asiama se obeba ha fiada wasemi enebna yetu ahye efiada ye ne wo ne kwabna Asiama nyina be hia ye tiefu adimu na de we oyenti ani nsukura ofrefre ye de bo odua no wa kire ye ani ekwan ye be fa so wate na emom still me da so gina so se ma wadwene mu mia wate ko efiada bra atie for voter drill limited for so nyankopon nhira wo no mpa emame se ye ya me ne wo kasei me nkoma nkwanche ni bia nkonkotu nsuo ma wo oma onumunim nsuo ni tu eye voter drill limited for omo na sa wo de ho bo wone a bo ho bia ni tuo de omo nenim tu so ama nkwanche fo ni bia betu na problem nso abemu a omo nso na betumi asiesie amana ye kama ya problem bia mabio voter drill for ewo kumase ahodwo da aban ukosunwan tachima ne doma nyina nso omo wonkra bata ho omo number ye 0244 299520 0244 299520 3p garlic mixture no eye duro pi work natural health for ene de aba se duro yi uyo obi a emoje ntumi ni atrantwie yie power nim entimesrew ekoto 3p ni bi na nonom obra pressure wosoro cholesterol wosoro immune system ni nyina yie wapo ne waposo da bi ana ye o ya na ho no se wunya 3p garlic mixture na ononom a wawie komisi ye ba kolena dani heba da bi eton no bi anaka se ope 3p ye number ye 0248928824
Abapa Mall biggest online shop onua se wo be Kumasi atafo 3 ma sakasaka park a ehɔ ne yɛwɔ na mpacha download this app yi Abapa Mall ade bia wo hia wa asase su bia no yɛtɔn bi yɛn ne yɛtɔn papa no yɛn ne nneɔma boɔ no ɛsɛnfo ɛyɛ papa ɛne boɔ no ɛsɛnfo enkodidwa wɔ online basabasa bia so na usika ngɔhye o wo ne Abapa Mall fo ndidwa enti wo de bie download the app na wuram the open order tuaka de mfamro se woni phone na de be download the agye number yi freka de open yamone bo nkyerɛw tuaka na yemfamro 059 338 6133 na 059 339 1848 Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa papa ne wokro no mbosie Red Park